success. In Jesus' name. Amen. Baba, Yankopon Islam, Papa. Yankopon Islam, dear, and kind pony for no dream, so dear Juma we Bahan Pacon, Ditum, Yankopon Islam, any pan. Baba, not to work, I answer my papa. When Yankopon count, you know, the count woman, the Yatro. Boba, many Emma who from myself and they met me because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamin Shrobi. Massa, or a great host, party, presenter, or you're unique. Me, the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready 3 days ago. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Radio papa abozeke. Thank you. Teteno Yametini Yamesepiuti Abraboimu and Iguasia Machi Sami Radia Radia Yaminea Samika Kawunia Canelo Babiana Metipa and Confonte Tati Potojame Limunisa Mati Samidima Braboimu because I won't know. Hey, I have a tree, a radiant moon. Camino and Jano Dinimino and on from the Savio. A Sonia could pass a semedio. Hey, why am I? I have a tree, a today I want to say, I want to change my time, yes, I mean, I'm a media for phobia to tell. I don't miss a matter for phobia. Miami, Sakegera, a son is not to Remicoya. Yam ever see one day. Erabia, Sakegera, a science and a shira. Chibubom, a hungry too. The photo Jamaican from our Yemusa, I don't rap Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Radio papa abozeke. Thank you. Teteno Yametini Yamesepiuti Abraboimu and Iguasia Machi Sami Radia Radia Yaminea Samika Kawunia Canelo Babiana Metipa and Confonte Tati Potojame Limunisa Mati Samidima Braboimu because I wouldn't know. Hey, I have a tree, a radiant moon. Camino and Jano Dinimino and on from the Savio. A Sonia could pass a semedio. Hey, why am
a dream, a day, I want to say, I want to see my time, seven years, I'm in your daddy for phobia to tell. I don't mean some time for phobia. Miami, Sakegera, a son is not Jeremiah. Yeah, never see one day. Era, Ghana Adisi, a former operator about 4 Ahenkan933Fm. Mami Abrano Yabugo, Gumane Masi. The Pipodi, Mitemo Dindi, I have it, Son of Frewa, a young and God of Enoch. He heard my desperate cry. He lifted me. Oh, he lifted me. And he set me free. So this morning, what I have to say is thank you, Jesus, for turning human plans upside down and making a new reality through death and resurrection. And living your church today so that we are a truly faithful house built on your solid foundation. I don't pray. We are so much grateful. The rejected stone, but precious. Baby, I'm a baby. And untina no making kind Bible in the book of Acts chapter 4 the verse 11 to 12. Bible can say Jesus is the stone builders rejected, which has become the cornerstone. Salvation is found in no one else. I don't know. Say Ebia ya rejected wa. I am here to tell you. Say you will become the chief cornerstone. This morning you might have been rejected by the builders, by the family, by your friends, by the community folks. But I am here this morning to tell you, you will become, in fact, you shall become the chief cornerstone. Entiaya de Eradi ase. San said the nipa dwen ye. The nipa susu ye. Eradi attene the human plans upside down.
and I feel wasan making a new reality through the death and resurrection of Christ Jesus. So we are so much grateful this morning. In fact, we are humbled. And God, Enoch, he heard my desperate cry. He lifted me. Oh, he lifted me. He will lift you up, and he sets me free. And he will set you free from every bondage. You will be set free in the name of Jesus. Now so Sumina Swadia. Yeah, you mean to Chini. Radia, yeah, no. Yanka Mebusia Munye. Oboa. Yeah, me. No. Yamedi. Eya why a day. Oh, Radia Casa. Oba Casa di amount so. And Crawford China. And go today. Eddie this you. Hey. Meka wunyini sansa wa hubi save you was society obetsa within baby I'm a betray Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo atin ediba Ahenkan933 FM. Radia Yanka Mebusia Munye Radia Yeminyo Sekenya Nyamia Nyamia Why see ya when no be you I'm not pay ya why when you many was ya obey you oh my goodness. So some 48 minutes into 6 a.m. July 8, 2022. And if you're and into the Friday edition of your most authoritative social, political, and current affairs talk show, Maakye and your dear Bremo. Me pacho baby, I broadcasted live this morning. I had no a queer Afrakoma in the studios. Ya wo achem abo we are here for so ubetimi atie www.ahenkanfmonline.com ubetimi atie he lifted me and he set
Yes, streaming live our YouTube and our Facebook. And into me a journey our hon so. Miana kama busia munye. Daniel radia yemu. Daniel why yeah. I don't know playing someone who do I sing Konya Yebedi Munkomo. They are nursing students. Omo H, let's say IMF now buying a corner, so I'm going to say, oh, be car a year. And we said, I cry a demand nursing trainees, no, Obi Kamua. And you come back, buying Sebi, and Tesuno, Coco will be a new batasum GNT. They are giant atifita. Intiano pay and also that so. Now, would him say any pa, yes, or more honor or semi kukumi home, and I will say, very young boy, very young boy. Oh, Sakura, Usa. Na, a branch and said depression at channel. Abemuano was it depression at channel. Na, there be why me. Depression at Chia Branty and Assembly. Okukuni ho amampampa abranti ya kukuni ho na eno na mental health authority omuso mabu nkonta no a enipa omo ankasa wo ho no mo a o tinka woni mu se mame nkogye me ya mekra mfiri me nsam obroni frɛ no suicide omo attempt so omo begye omo ankasa omo nkwa firi omo nsam na kakane no ejina Ahenson near your son and son 777 or chances say a hit con him. I could do a hand crony me 902 a near my bane and a man crow for attempted suicide. I don't pay also so you be the moon come on. Sounds so and I don't pay. Labor expert idia futu akwama buying or sereno. Ese obi biara or ye teacher ni na all striking. Na ye beka che ne se mumra negotiation table na ho. Na yenye ni hamo. Na se ye betimi a bibia fa ho a yenye mfa ho. Number o madwen so omo emma no. Sa afori nyina ye mpam wo mo. Anopo ye no so ye bedwindwe ho. Afe ba ku mienu bi nso akam. And also, you better na the account where the moon come the mamo. Menoka say BJ Boris Johnson will resign our United Kingdom on grounds of what? Ethics. Yeah, Ghana had here. Yeah, and this will go be no abempo. Ain't ya no pay? We've got this and many more. Yabadjunje ho kama the amount. On behalf of the team, Udia and Kan Kwame Yaboa, a Jimpang Kofi Mengsa, Kobi Kwame Asante Billy Man, Anapaya Sinkonya, for God and country, Oframi or Boba Ofuri Aman for the Commander General and Sruja Bakwayaka, Kutu Mayor, Anapay Sinkonya. For God and country, said the Munimu Dadano. I am now doing channel about 0594841044. 0594841044. Or the buy back in kind of come at the amount. If you want bread, Mammy Fantuasuma. I don't pay or say a idea say in Suno ever petitica crowd with Pueman Temo and Maya who do no ebi. Ye kwa enyumere mu nso a wɔkyerɛ nsuo no bɛkɔ so apetepete kakra awia bremu no nsuo no bɛpetepete kakra na afei nsuo no munamuna apue man ntem me ahodo bie ne nsuo no ebemunamuna ɛne nti ya no ahyɛ ne nso na enyumere bremu proper no nso no ɔkyerɛ sɛ nsuo no ɛbɛtɔ ɛne nti ya no ahyɛ ne nso de ama me Usia munye Afe na yantin simni yanko. Aha. Yanku yanim. Go. Ghana adisiye. Oboba ofore amamfo amam atin ediba Ahenkan 933.3 FM.
ni munyam ade no why you say ni ni munyam otumi ade ni na ye ati obi nye bita no why you say ni ni munyam Anona otumi ade ni na ye ati obi nye bita no why you say ni ni munyam ade Ghana adisi obo kore amanfo emamu ate ediba ahenkan 93.3 FM me patao ene na ye de asem ni nyina de ba wie ye obi sasa semben greater is he who is in me nea otimi mu no ososre nea owo wiase eri tie na ententem so mama mfa bible quotations ne fanka ho 1 John chapter 4 1 John chapter 4 we are reading the verse 4. Okay, Bible now say ye are of God, little children, and have overcome them because Debbie Mami Sankan ye. Okay, the book of 1 John chapter 4, the verse 4 no, or say ye are of God, little children, and have overcome them because greater is he that is in you than he that is in the world. Oh, brother Nante, Messa Krabium, or say, ye are of God, little children, and have overcome them. You have overcome afflictions, disappointment, sickness, failures. You have overcome them because greater is he who is in you. Greater is he that is in you than he that is in the world. Neawo tiwu no oso sene ne owo wiase. Me pato memma ho kwan ma yade enhye wo so. Memma ho kwan ma obi mehunahuna wo. Dabi se unya huru nyankopon otu mu no, ohunu se nyame otu mu no osombo a. Enya de se obi behunahuna wo. Eni nti Bible na sem wo kan se me mankuma mufiri nyankopon mu na mwadi won so inkonim efiri se de wo mu no oso chene dia wo wiase papa na be say you take our prayer make a tell say we ye nyankopon ba me mankuma mufiri nyankopon mu na mu edi won so inkonim efiri se de owo mu no so chene de owo wiase me say dia owo mu no oso sene ne owo wiase eni nti madi wo so nkonim dadadadadadada enya fe na obedi wo so nkonim o wadi wo so enkonim dadadadada de nti a san se dia oti wo mu no oso sene ne owo wiase osi ye are of God ufri nyankopon me mankuma little children and have overcome. You have overcome them. Minim adie bia arrogantly face you, but I pray I have come to tell you say you have overcome it. Da kra wedding is soon konimu da ansa na same way eba ani ti ubo brana ne duru baby no tu ani na nto bia nim na ni da so ya san utwe wani nto bia nim ase aka wo nkwa wa abrabo mu a ne me pesa wo ti ase ne say papa bi tiwu mu uye nyankopon ba ufri nyankopon mu. You are of God, little children, and have overcome them
And the bad na we overcoming and because greater is he that is in you than he that is in the world. 1 John chapter 4, the verse 4. I feel the final one, John 16:33. Now for am fast pause. And fantasy. Come on. Yedi oboni fonu sun konim. Oni pana kanenko. Nanka debia enisio ena yesu. Nanka enim guasia na atoye no. Ewurade asem e ma ye tiase no pay say. And I'm saying free Yankopon ni munti. Ye di wo nyina sunkonim. Anopai wadi yare sunkonim. Anopai wadi anim guase sunkonim. Anopai minima dia who go through. Ama wa bem wabu. But man say ma me den am ne etiawa. Me say dia wote mu no oso sene no wo wiase. And into wadi sa niema ni nyina sunkonim. Na okinkan the book of John chapter 16 the verse 33. I say these things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Hey. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Yesu Christo na numu nsem no no. Osi yei num na makamo na mo enyame mu asumdue mo ho behiahia mo wiase de he osi mo ho behiahia mo wiase de nanso mo ma mo bo entu mo yem madi wiase so enkonim. Yesu simi nkanti o se wadi wiase so nkonim why economy no wadi so nkonim dadaada efiewura na wotetew na awurade adi ni so nkonim dada nia ewose oboa wa wapirim na koma na awurade se wadi ni so nkonim dada eni nti afa wo de wo ho asem bekoto na koma so obetwe wo ho adwene asi ne so so ade ase awurade adi wo so nkonim ose mo ho behiahia mo de Nyankopon admit Yesu admit nyame asem admit wa me ate asese so be Kristoni ana enye se no ano no you will get it to say bread and butter. No, you will go through tribulations. So say mo hu be hia mo de na so ma mo buntu mama koma entu mun kam koma ntum yam adentia san say madi wiase so enkonim awurade adom no so mfa ma na hu mobro nkoso anya kese ne ti ase ma me se eyire so kire so se den adom wura a wo ye Nyankopon wo ye obanyankopon ne honkonkru Nyankopon no so obekoso atena ne nwunu na se obe o se bie sie asubonten ho na haban empo da onwu wanimu asenso da onya wonse watamfo nsa da odi ya ne se ye wafam die ne Bible ne kan ye wafam die de obetimi adi so yere ho di so na hwe awurade anim se ono so be na fam die adom rankan ho na humobro nya kase mfa mawo na ye kodi weekend yi ne mepese odi hye utirimu ne se nea oti wo mu no oso sene nea ewo wiase adentia sanse uye Nyankopon ba de a awurade same nka nkere se mensuro sanse wadi ewiase eso enkonim dada ose ane ewo mu se mo ho behiahia mo de ewo mu se duru ba bi a sika odi to aduane de eden ewo mu se duru ba bi a oho be kyerew but ensuro sanse awurade wadi saade no so nyina enkonim wadi wiase so enkonim dada awurade enka ho na adom no so mfa mawo quotations here by 1 John chapter 4 the verse 4 and you hear call John chapter 16 the verse 33 ene ye de nyina ba wieye Nyankopon ya adom amande ye be san de message for fraud ya ba awurade enka ho na adom no so ya te ase ma me se asem no emakwa
okay, kind the book of Peter or si Nyankopon asem makwa eba ebeye dia wo share no ansa na san yakọ back and nti say eba adwo da brada ukua da ne ye de ba wiye no menim say ebeye nsenkyerene ansa na san akọ biom Awurade nka ho ofra me obu wo ba ofori amanfo me ba cho ye the sports and eto aso amao. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Joshua Kwabena Jenim. Woboba ofori amanfo. Apomoko de. Ibi are fine. The radio say. Ibi are fine. Aka 25 days. Kutoku Park no. Aka 25 days. Mpachwan. Say you go so kind. So ma 28 days. So the baby. That be not say contractor na e ba no start adwuma o the 28 days na be. Why na say? The communication director na no ba. There be or no be can say 28 days and our contractor na say 28 days. There be say contractor na communicate. Nti na contractor na catch no. We are coaching the contractor and your communications high. Na make say. Say contractor na say mo kan ni say. Say me start adwuma me the 28 days. And the baby. And what start? E be on start here. I don't go. On start here. I'm try foundation in your money. I don't know a different project from the contractor na adwuma no. Once a mra you best sign cracker ni ade nti ye ma go ahead ni say yen shase a and also the 28 days in the be no but and see the omo ye na ade the foundation of the future ni ade dressing room ni na no nya contractor kro no na ye dabi isa contractor na oh okay juma ne doso nti contractor for no me saying ba ko pe but we no aye me pese me use local but we no aye different project from contractor na dey no I don't know a normal foreman or CCC down no be no na say expanding near there but no contractor am ba crampo mbetimi aye nti o di kan year no before some contractor ba field ne so na kasa dey o my on field na kasa so dey report am say tutu post no but juma kasa dey nyansha o mo nyansha se oh okay but I think say no mu hia more than a dressing room no ana ni nyina hu hia but once obi ebeji adwuma kese se ya so otimi e contractor mesin sign afi mrasem so ebem two parties no obi agikum and manya ne tese sika no so no onya de e bi o ka se o charge na waje ni nyina nti o mbetu ano kakra nti ese san contractor ni nyina eye crowd mo obi anya no ho ntiase before ansana okay say channel nso na yi nso so ya ha nti no mo ye de omo ye ne intentem na jaye nko ye ni mu kra license for no so omo time no da mine so e wa no August ahaya nti omo ye ne intem okay Jaha Prince atena se Jaha Prince manager of Jaha Mall Mall no ye nim ba bi esi wo Jaha bo Mall ewo Jaha ho say da me no ko na nsu to this time na nya da je mututu Mall no bo da store na yo mo nti David mo wanga sao o say ye nya kwan ji David ti say mami ni o ase hai David eno e jiwoni kwanta no no na ade no ya fine ni super mall oh okay ni de na wo da ti say be da moshi yo ase hai yes ni de ko si jwa super mall David ado ezi okasama jafo na I want some right in is that what can dan ye ko ne nam ha nso ye ma hu no na me se na nsuo tuto enti ye ko se edumi agi enti na matu mu ana ama bie ba na nsuo nti se ye nduro mo a nsuo tani atum ado kama kan kwa na ni awo ye obede kura nya moa ya na mo no isa wo se wo kire se mu ni hwe na se ono opon mo no ni se ho no bibia anya obi na ko ka kire na za aya mo to oba zo oba na za ebia oba ho ache na nse oba che bia oba baba na zin na oba ho eya oba ho oba bi oba ho oba na tare ne kan be na tenante ho na mo zo oba na se na wo kan de wa ha se mo wo ho yi nje se nwa so na se mo no de obi na ko bia se no yo pokro mo de ono de oba ndo mi hu zo ya bia o onye hwe na make say wo be kan de ama ase mu nhia moa o moa de bebre no mu hia na se mo wo mo no je ze o hia mo na za kra ya amoye dan kase ne banka kase na so se Jaha wo mod ya anya se o ma ya de na se obi na di ni sikasi nti wo ma ya de nya ban na asi o
And I say, na say more wo won kra nya ban ni si. Nti no say nti na ban e bi won kra so mo hia mo. Enti mo aka den. Mo no, ye kwan so nye. Omo ni ajanan. Ene ye kan say. Aha, adade ko bi de bibi ma na me say me family oba mrefi. Obi de bibi ma ne ho. Ajane ho nkomo bia. Nya botre. Boabofo. Nya botre. Na wo ga ho. Ana ara opogu mo ma. Da bi min kan ho. Esa me na ye kan say. Ye nam sa na ikuo bi. Am so mo hwe oboba. Aha. Chenchena mo say me anam so da bi. Oboba nya me a. E na mo say dai. E na mo de nkomo ni jam say nya me dia me kwa nka nche oboba say. Aboabofo. Omo ajanan e wo kira say. Un say yo fa ha ya. Yi ne wo school ni ho no. Dabi. Ana ne wa se ha yi. Ne bon kan. Ya say ya mama afidie aburo so. Nti bu afa so. Nti no obo ba nye de nko fa escalator. Nti me kan che no ka che assembly man. Na omo no assembly man nye free. Wo no so yo bo ba. What does it? Yeah dio. Now ka che assembly man say. To see idea. Amene wom. Ayemma. So man ka so moto na mo akobusa. Maame na otia no. Na omo mubu no e. Na wo de me ba. So moto na mo akobusa maame na otia no say. Ojeji scanner ne duru manta. Asano man na beje. Amukachi. Amu no wa mbeje ko. Nti no nya. Nti omo ni ba bi audi sika. Kakra no kwa. Nti so say as omo na so mbe. Nti omo so mo sere no mbe yisu kakra mom. Na yesa de a. Na se ba bi a ade ni si no aben kuro. Ma no so omo kwa so wie no mko fie pe say. What I say? Matias here. Matias pa. But ba bi esi no nsa to kuro do. Nti so mo juruga no gu no mko e ba bi fufuro. Asa abo boys na mo ye hufuo bi no. We kuro bi so anko ma bu atu agu kura. We bi e woni de enye. Omo ye hufuo. O say ababofo na ire. Asa omo ye hufuo bi no. Ko bungum na mo so mo nko he. Eti ba bi esi no so ye. Woni Dabi no omo bu ya mako job na we. Omo bugu a. Nti na me ba o. Sese no so amo say bon wo say ye de. Ebu afa so. Ebu afa so e. Mo koso no. Me ba o. Mo koso ni nyina nya yare na mo de ma mo ho. Se bi ni wo biem. E mo kama no ntumu na mo afi mo hwehwe obo ba ka kire ni. Jom so mo hwe obo ba mra fi. Me uza me ba me hu ana say adwuma de no we adwuma ya na me kai. But it's not a macadam they are too. Ayo. Enti wa na no enti. Me nsumi solution ho an say. Ade na be kuro. Enti so mo hwe ne how mo bebre o mo muntungu. Jom so mo se ka cha mokachi. Sa mokachi is Nigeria ni. That's why be mo go to about Nigeria ni na mo to about. Onya Nigeria ni o. Amokachi. Odi Emmanuel Apia. Di oyaya ni. Emmanuel Apia Kubi. Ofi ababo ya. I don't know. Eno de mi ntimi nche. And me jiri se bia no ni bobo ntine friends mokachi. Na ni je ball ho mu so de. Mokachi. Ti amokachi ka che no. O twi na ni a onye no program. Ezi akwa eyedi. Okope eyedi. I'm very saying. PM. Toilet ente say esi wuku. Okope eyedi. Ozo okope the programs manager. The programs manager. Presiding member. Presiding member. One who you can hear that. President na anything my do no. I can presiding there. I did. Okope presiding a member. Member di. No toilet ente say esi wuku mu. Ungotu mu ko presiding edi. Dabi. So show we answer. O de. Nti aka cha madam umame MC. Why? Say ha no. Chale mo pass. Ala pa me pass momo. Me nya kura nka adwuma ma jai board drive. Because o kan ko ba bia. Omo tie pa ba. Omo twi money. Oh masa. To de bia na me say me nya kura anya live worship nko. Say ne de obetumi sakra ko. Unhu sa. Yen me adwuma. Eko pa betin kan akra na be yi. Sa. Na dabi o. Hwe toilet no fa ho. Minimo ba ma shada na me yimani no. O fa ho. O ma me fa ho. Enti enipa nyansa da o mutirim betena asese sa ade we nsi ho. Just say anybody be one more you think about it. You don't need a second thought of it. Ade so tumi say e ba wa che. Ade ne ba wa che. Tesi atukuro e bon e ho asem ya kan. Moyi mani. Yes obo ba mo hwe no me assembly man ya na say me. Ah enti yes me fa to sere na na dwudwam. Masa mo nkobu ade ni ngu simple. Because leaders no oma dwene say omo de omo nkoso bi. So what I say me ho me nte ho. Me hwe bi age say bi ya me pɛ me ho asɛm no makofa ho. So that say me pa me mfa ho. Me sesa me kwan ya me fa so. Mo na mo te ho.
en chepe so mo no banku ton ho ai ba mo to banku ho wow ni patimi nya omo che de omo te konkoma chale mo nfa so yanko yen anim enti yamo bibi ache mo bibi akwaba emfa no embra Ahenkan 93.3 so agudie mu sema som 90 minute atena sensem no yabone bede yede eba midin ade Joshua Kwabena ejenem Yosef Ajiri ewa hobrim papokuware enso eka obisa enso na uremo na chetemu so eboa na fensem no yede abeja yem fasida ema da force multimedia aye production me pacho ne no se owo aye achim manso so owo achim dan so owo achim suadro ana se ne no across na owo ana fe ne na se inkuru atwa wonhia bia na se ne wani age aye acting home oye oba oye bema o person ne no o act wo TV so o person o twa series ne no o TV so a me pacho fo ahoba join da force multimedia aye production oba e be kire kwankura fa so ne no na se etimi etru na bibia so etimi ekofan edemam kwankura fa so odina set so a utimi ekasa se na ba ye ohun nyina no be pimo da force multimedia production aka kire be kire na fa bibia enso etimi ai kwantene no na se wo aye na se nimdie bi anase ne no wo ni so ade hu bi se ne pesa dache oba ye ene na se actress anase ne no actor dia e pacho da force multimedia ba bia akwa ye betimi a kire oye na bibia enso etimi akofan enso edi amount ayade na se ade training no ekoso Saturday bia ene ne no na se sa aye training no so etimi ekoso ene no training no ekoso o Nicholas Preparatory School ebo aye achimmanso nti sa na isi etiefe number na fe nkoma ka wa kire nyina no oni mpanifo endi number no aye 0246 963816 0246 963816 so from Bajo so na fe nkoma ka we china no oniom ade afa new Bafan Herbal Center enso aba the endromiensa na aba endro no na se bako edin ade new Bafan Herbal Mixture edro ye antibacterial dro na se eboa ema ene emema nyina typhoid fever na etete wo na se ne stomach ulcer ina ehawa dwen kidney failure babu on makwa fichira na se yade a ensheda emba ye ebe ne nateko eja yare tumika na koje new Bafan Herbal Mixture bi na bobo na fa bibia enso entimi enkofa enfama obu onso dia na se eja ne yawo nko ne na se beja no me pacho nyankopon amba osa ewe no edon aba new Bafan Herbal Mixture na bobo betimi aboa na fesa oya no nyina no atuase ntempa so enso edi ama afubuo no so so ne no to one ma empasugre on filiso bedibi me pacho o yade pana o yare unya new Bafan Herbal Mixture betimi aboda filibido no etimi increase no na bibia enso etimi akofan edi ama afa new Bafan natural capsule enso aba edroi ya ahwem agya tum se eye onuma enkofa habia enso emfa embro edro na sesiese mema male vitality esanso bona fo nkoma no etimi ehim kana ware be se 2 years ne akola bia enso ofirinya ne so tutu a enkuma boa unya new Bafan natural capsule betimi aboa na bibia enso etimi akoye edema afa waist pains na etete osisi yare ne no eja kodanda no edon aba premature ejaculation na se no buon ma adwa umba odeba no a na ne no 30 seconds na wejie mu me pacho wado ema emwa edi wato gafe bankofo ekenkan so tim John na so ebo adwuma so tim John na so ewoso na bibia enso etime kofan de ma wentim John na so anwoso aba no emfa no sika be no obafo wachi ntene no wompese sansem we bi beto na fe efie enso edin dia me pacho new Bafan natural capsule bi na bobo betimi aboa na bibia enso etimi I fine and my family malaria na etete wa Bafan Malamix malaria no one time ebetu asente paso enso edi ama friend number na fe nkoma ka we chenya no onium endi number na 0240 581 585 0240 581 585 and 0553 511501 0553 511501 from Bajo so na fe nkoma ka we chenya no onium edi available pharmacy shop bia chemical shop bia fodo nchema herbal shop bia no obunya bi ato na bibia nso etimi akoye edi ama T74 7 conference on there and a person nyadwo bebra mebodin se bi wadwen ye pa ko na
yakopa dro bi tona fe bia enkoye enso emfamana T74 no eye dress aba bontin so a kidney problem etu ase diamao dane dana wo complaini wo do nice for my chebia na na se atatai wafu egusu edoadoa tese kidney na ene etwo yirede edu ko wo mu ano no kopa bi tona fe embo nto ase enso emfama omre bo no ene se yarwa bia ba ho a kopa bi to beboa na ebia enso akoye ediamao ebia na wakuma emboye eniama enkoye enso emfama kopa T74 drobi na tona bia enkoye enso emfama eye problem obioma glaucoma abegina oni so ache ade wachire a wonhyeda huni ye ebe wanim so a wonhyeda huni ye ene woni so aye nwusi kopa T74 na wobona fe embusu na bia enkoye enso emfama say hepatitis B anase C no ebetu ase ade ama nini na eye T74 ana me kamfo ade ama wo say gonorrhea syphilis ene nyadwo pia kache no kopa drabito na fe bia enkoye emfama HIV etu ase COVID-19 fibroid nini na T74 etu ase enso ade ama odu ani chemo ewo atimodane ne patem na bia 200 bia obenya drobi enso atona febia akoye ade ama oye panti nano pai me kamfu T74 ade ama no kopa bia to na de eha no etu ase enso ade ama woni pedufondi nkomo na feji nchiremu a aka cheni na na ma no sei na se esi ete 0246 073498 anase 0501628931 offer T74 from pedufo one majo sunu wadi nkomo na febia koye ede amount afeyan hwensem na se emfemfia monone na afeyan hwe ene na se transfer window ebia monone na place awodo omo association sei na esiete kopie mu Chelsea a omo se abrante bakundin de Maakye de les abrante no omo ehian na so bayafo atwumti se abrante no so omo so no na so omo hian de dendem pa enya agudie omo so my ready bayafo no some the 76 million pounds kopie mu Juve na fa abrante omo sa aka no koba na sadia na se Chelsea abrante de Maakye de les no omo sa entimi enka no ye kopie mu UEFA Women's Euro na se Alessandro Adamachi se be to fa na se na City no way etra fie sheka no enan ema bob omaya ye fa Nottingham Ireland enso etie kan ba ku kopie mu e wonde game set of my City Spain etra fie on Finland at the bonny 4 p.m. no game no top from Germany etra fie on omaya ye fa Denmark at the bonny enda enso ensam edimu nsam no e de ajao Clement Lenglet e ya branch on susi akan adema Barcelona boboko no na reporter Urban say ene abrante ne betima complete ni loan deal no to boboko ne Tottenham Hotspur na so tumi kopie mo Tottenham dia we were the fifth major signing na Tottenham form so metimi aya bibia so etim ekoye e de ama club no yenda ni ko Liverpool ni kuma kan fem form enfama Android na betoja sa abrante fan Joe Gomez stanning the contract no and my Liverpool boboko no na nda eda so as a reporter ba enso sa abrante fan Naby Keita and af Diego Jota no amusu edi champion for no mo edi komo so stanning contract no and my Liverpool edi musam no edi ejao afako piem e Chelsea nso a omsa abrante ba kundin e de Frankie de Jong na Chelsea for so muhia no na ne no Barca for mbati ase de a the 51 million pounds eba plus abrante ne Caesars Piliqueta na fe Marcos Alonso de mana fa abrante ne Frankie de Jong no Barca for ejane mu e de amomo we no chema Barca for nse ne no sa abrante Frankie de Jong de omunya Anton nemom se Chelsea for se mo pe Barca players de a omna mo players bi wonu ma na so metimi e de amomo abrante ne Sergio Dest o se ne no sa abrante no ne ho e da o free sa so Memphis Depay also da o free ne Chelsea for some players de a sa two players Barca for betimi ejane mu na so mo badia na sa two players e badia Chelsea for mo so for Caesars Piliqueta Embra na fe Marcos Alonso mo fa ne enkam de ne badia o metimi ejab na ntimi no de mamo na bia enso etimi akofan de ma Chelsea boboko no Chelsea one e jina na Brentford Fenris James Chelsea ne abrante na report di akira eba and sense Real Madrid for so me here akwara sanso na Manchester City so me nya Brentford Fenris James ke bi betimi akoye e de amomo na no arasa Chelsea Thomas Tuchel and some kakade atujwa amoso me na Brentford Fenris James no edi nkomasa ne contract no obetumi atumu nkyene na fe wato akwaso ase akan e ma Chelsea boboko na edi munsam no e de ejao upiem wo Africa ayade ro nchema na se Women's AFCON no sugusu ekoso na say na results no ekokoye ye ene games mienu enso na eba so na
ɛno South Africa ɛtena fechi Burundi bɔne kanim miensa Burundi fontimi ate kanim ɛba kosa so na Botswana enso atena sema Nigeria ɛche ne bɔne kanim ayɛ miensa ene no na se Botswana fo no ɔmo nso ɔmantimi anti saka no ɛho afe ene games no na ɛba so Morocco ne Senegal ɛna ɛbɔ Zambia ne Togo enso ɛde ɛbɔ ne table no group A same ɛna esi ɛte Morocco edi nkan or 6 points afe Senegal ɛwɔ 6 Burkina Faso eni abani bisanso na Uganda enso eni abani bi afe group B no Zambia 4 points Tunisia 3 Cameroon enso 2 na se we eni se ne si ɛte afe ukopima Togo nso twa to group B a ɔno nso ɔwɔ 1 point enso ɛho afe group C ne South Africa ɛhuredi nkan or 6 points Nigeria 3 Botswana 3 na afe Burundi enso eni abani bi don so nsɛm no jede ɛgya yɛne adani abafie na Manchester United so yɛnsɛm phone mo ɛba ɛnɛ anopai ɛne sɛ Branti Osinakan ɛdema Albi Leipzig boboko no Brian Brobe sɛ wɔde omani ɛnso di akwara tia sɛ Erik ten Hag sɛsi ade atofo ne trim baabi obɛpiem bia na ɛsɛ ɔkɔfa player ade aba na ɛso akyie a nyade wonya bia sɛ ne akwara ɛnso edi nkomo sɛ bia kɔyɛ dia na ɛsɛ Brian Brobe ɛbɛpiem o Manchester United bɛsi akan a yɛde mu nsɛm no ɛde ɛgya o afɛ yɛnsi fam na yɛmbra fɛfɛ system no so no ɛmfa ɛnto atiefo so na kɔpiem Kumasi Matema Sande Gorokwa player bi fi Brazil bɛsi akan de mom ne din ɛde Fabio Gama dos Santos reporter ba sɛ abrante no na so no kɔdɔkɔ mo tonkwanta ma pai na Oremu Barin na sɛ club yan din ɛde Muhurak FC ɔna abrante kɔkɔsi akan abrante bɛpiem kɔdɔkɔ no na sɛ 48 games otimi ɛbɔ 5 goals pɛde ma kɔdɔkɔ mino kɔsɛ de Fabio Gama ɛnso kɔpiem Barin de wɔn so nsɛm no jade ɛgya yɛfiri kɔdɔkɔ yɛmpiem House of Folk ne ni kumakra ɛnso ɛmfama bɛtɔdwa sɛ kɔpiem House of Folk ɔmo so Oremu Cameroon na abrante fɛn Junior Kaba ɔmo no edi nkomo na esi ansɛm edi akyɛ ɛba ɛnso so ɔmo ne akwadai ɛnso awiase 3 years contract no abrante ne sa hyɛ nkrata se a wasan edemaphobia ɛnkyɛ bia sɛ ɔbɛhu Cameroon ne abrante a yɛfɛn Junior Kaba so ogyina mo ɛsi akan ɛdema House of Folk ɛde mu nsɛm no ɛde ɛgya afa Emmanuel Ajima Bedu ɛnso former Black Stars player na ndɛ no wakasa kakra ɛnso ɛdafa Black Stars wɔn bɛka ya ɛnkyɛ ɛyɛ ade a World Cup no Ghana yɛ kɔbi na players ahodoɔ na ɛnɛ efi ɛyɛ other countries ɛbɛsan ɛde ama Ghana timu sɛ dodo mpo ɛka sɛnde no transfer window yɛ bi yɛ die na sɛ Ghana no transfer no ɔyɛ transfer krampo as Manchester United na for the couple of clubs na so mo Europe papa ne echema na sɛ ɔhwɛ players ɛba ɔwɔ rehyɛm sɛ ne World Cup ayɛ kɔ no Ghana betuma fa ntoma pa ɛde ɛfrayɛ ntie nsɛm a na sɛ Emmanuel Ajima Bedu ɛnso ɛde tuja why kakra for the 2 games now we finish matches no so omokɔbɔ no Japan na ɔde hwɛ players bi nso na am say bɛboa no amana timi abie na dwunim seriously team no ye wo quality wo team no but once point for can say nam do kora ensem kwai nti ye say beautiful team ne kakra e beautiful ne kakra with the quality you have no ye wo difficult group but with good preparation with the players no omokɔ pre-season no very important pa so be for pre-season is serious say be ya games ni be draw no way ready because nienti this year World Cup no bad in say once the FIFA for Sanyama Bibli or the 5 substitute aba nti say wo kono wan bench enye strong wa this World Cup we wan hwe ultimate nti place no mo ko practice no mo fa serious because World Cup ne bedru no teams na obeba ne nyina obi player bia wo form because ye American league say e bia nka mo bo no June July ho a place na ba fi no mo be ho kakra we started again in August ya na edi ko World Cup no nti ebe ma ne mo ma yedin na 5 substitute na aba no nti efefo no se sika sembi wo na ye so mo ka ye be pom wa cho 1 month to the tournament no omo ne mpanyfo no entrance no mo kan sika semni nyina ne nkoda na boys ne so ko e be bon price obi anya prabia but with the quality na e wo no same kan no ye group no edi but I think we can say it true Inti we sema Emmanuel Ajima Bedu so to edon so nsem no ye de agya yenda ni enko ampem da ko abobo korim nkodi kumakra enso emfama saw nim se ampem da ko afo omona se this season na sa fiwe omokoko gina Ghana namu na bia enso akoye edi amomo ewo eka fliga tese emba na fem no Champions League no omokoko na Nyankopon ayadoma eye ebrada July 12 no na se draw no ebe top fem obi mai so Ivory Coast 10 am no na se draw no
enso atofuma ampemda ko a ebe hunu teams awodo a omo mo ekwakwahia na na sensem kakra eba omo da tudwane sesi a preparation no guso nyama nina enso ekoye edi amo na kana senso se tournament no eba top fam ewo ayete se Nyankopon aduma August 13th and se esase enkopim August 26 no and se Champions League ewo embana fam no top fam adimu sam no edi ejao yenyina nim se kopiem wa Chimodna Sports Stadium ya dia stadium no empenifo edi hu nkoma enche na afa renovation no enso timi ahyase na we ne ebopini ekodokuru as empenifo communication director Edma Kodokuru ya so chirema na after sa clearance fon ebaye no omni engineer na ne no na so mudin ade Amasco engineering company din koma o ma jetu se sa stadium no o mesese ni ye ade ma Akim Oda mai Kotoku mpenifo ene engineer ba akohia friend Amasco engineer in fact ono no ye Diana Stars for the no Go Stars for the ono ye we call 11 wonders a o ye CCI oni sekura Samatex for the mu a o ye ne dedendin a eno ne nadwuma o ye nti before that no a contact Kotoku Royals mpenifo ama ye ne edidi nkomo ama samples about how obebe or down patch and don't forget said dug out their bench na players no etna hono and also so see to me the more than one ama bibia ye kama and ye meeting quickly and who says say to me invite engineer no obebe ye adwuma no nti omo ba no ye ne na atena se ema nyoma club lances for chire ye na ye de nyina to nanim earlier on no so apopose sa no ma ne dia Kotoku management say e ade a ese so mo ye ansa no matimi abo enti ekoba asa na ase dia nyoma no nyina abo abira dada okay necessary you find the ways and means a obetumi aye engineer ne kire say adwuma bi a ono de aba bia no is capable to do it dia ha ne say ye bagina tum say onye adwuma no mfama enti ene sema kache FIFA ade tuani yakoso be sanse ne kopiem wa stadium a ewo mse engineer na ajakim so baba ye na nso ehu ka ne nyina no ebakwa kosi aseye no so no oket echire musi amount nya kosi sey kwabran sika de wi apiem pa but me ti hasisi empenfo ma me ho kwan say me fa musika sem no nto abonten say my interviews be me you know and people are willing scan be saying near the MC amanfo are willing say e ba say so ede kakra bi beboa mo de beboa me fi ha me nimpenfo be di nkomo se ba bi edru no ehu be hia se ese edi musika sem no nyina ba abonten me ne o manja transparent di mo obia na obia nso a eda na koma so no so betumi aboa bia no on so betumi abeboa ye de be ye ne sa ma na ye kama but won se adwuma ye no nhihye ne mbra bebre wo ho enti wuntumi mma ne ntaa ma me kan sa ansa nkosa akeke enti for now ne de sika ne de bi apiem pa enti for now the sika de ebi apiem pa na yakoso bi sa no so de nchemu no na se other stadiums a na se ebi fa 45,000 ebi fa hia na Odan Sports Stadium renovation na Airbus no nipa say eden Odan Sports Stadium no ebetimi afa engineer ne mane to ase se first of all wo hwe ura park no so wanim tenten so no baby a se abebisi wo ho no baby ankofo fro tran ho hwe ball no sa e ho no obey stanza the minimum will be 5,000. Okay, that stand one ninyina no is in the pipeline ebeye hono be popular stand you be casting camera hihye ne bibia afefefe ma otena so hwe ball we comfortable atimi ahwe obo ma ho ato then again ura stadium a bibia ejina hwe ball no bebere pa no ho no mo de ho be VIP how they are the stance and kasa be on my sakula na do na tajina ho yeah the stance and kasa na engineer no rough estimate no yanya kra na betumi nya be 1200 stance what that particular area ho na so so ye be VVIP inside ama bibia aye kama ndi we anyoma na me ya aduma said American can through Kotoku as qualification and the normal papa say about now we some communications couple Edma Kotoku Royals Eric Okatachi FIFA enso edeto yenim yani akwede ni akoniu adubiase boboko nmu ni akwedi nkoma akra enso de fenmo adama na anopa na se president enema boboko afa new adubiase united boboko no papa fan Abdul Salam Yakubu ena se da soro ya F4 se eye papai akoye nema bi se eho ante a match day 20 ewo division 1 league nim against Bekwa Youth Academy no papai akoye nema bi bibia
enso antumi anko eti ban ana fesi kekase pa ana se ni wadubia se eye president nkonkotua na no ana se nnadi nkoma busansa pai edan na akokoko ya GF4 enso ede bandi ede ato se nkotie ensema new adubia se president ede ato enim. Enti sapepe ena ayedia ena na se yanko yanim na yamfa nsem no enso fengormo enso emfama ende aropenko kopiemo ewo se ensem fufuru na emfa ento so mfama wa na se sapepe ena ese etie de na kwabra na se emfa sina yanko na afi oboba ento so da bibia esugo yetem se de ade na yende de aya no no tie di sina ko ana bibia obi ma Kofi yenchia eye Mr. Emmanuel eye ajekumbuatin nana na ne din no de me refi ne din ne wo papa ne se wan twa ma de antumi mo Mr. Emmanuel ajekumbuatin oye new asuka onye sisi akonye new bio ana oye new so onje nti oye new asuka chief edema Bosugan traditional area eduana family nti nana so tight say di obobo akọ obobo ne ko no obobo ne ko bonko ma na do heavy enra so yeshia no ye opportunity esu anyama bebre enso edify oni momba had to focus on a couple of clubs bia omo krum ha nti nana enano pe unko so yechia nti eno ne sene city media Joshua Kwabena ejene mafei oche ayo Kofi Ejire nso nka obrimpopo kuware eboaye na firu na chete enso ebo na bibia eja ya so na fei captain in the morning ogbofori amanfo at the morning show no atwaso Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM.
Adisiye, a woman of a amount for Emma Atim and the Ba Ahenkan 93.3 FM. Adisiye, a woman of a amount for Emma Atim and the Ba Ahenkan 93.3 FM. Boom, boom, boom. Okay, so 40 minutes after 7 live on Ahenkan 93.3. Me pacho matching. And one year, that's why you see Kunya Kessia Swano. Adisiye, a woman of a amount for Emma Atim and the Ba Ahenkan 93.3 FM. Well, say, my ignited the fire of the Presbyterians and how no pay sanity and the Presby home and a buy. Me will say, Auntie Adwa, the Nanon and I'm home. I want also to be and with your Auntie Adwa, I don't pay Mama watching, and then the Mama Adwa no pay. Boom, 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 boom. Media Chiramenko. Media Chiramenko. Yeah, they were watching the bet for so the amount in a jiffy.
Okay, so we got to switch to the brighter side of life. Today is your birthday. Happy birthday going out to you, Crosby. And your birthday. So wishing you a glorious birthday. Ghana adisiye oboba ofore amanfo amamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Shaba. So we got to switch to the brighter side of life. It's your birthday today, Noble Crosby Annan of Media General. It's your birthday today. Live to be 93.3 and beyond. Bum bam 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 bam. Igwe. Okay, what that into my infant was on farmer. Now, Fayanko in a name, I would Jumedia and some patches and so mammy said Jumedia was so with the trading some matching of Remy or Boa back or 40 amount for. Me pacha with that chinty and then ye didn't name say, do not disregard your family bond. Do not disregard your family bond. What you say? Hey, bro, focus on me. They buy and casting you peak as a moon. Now you're to me at your see the American and say. Yawo ebusia, obia we ebusia, meti hemi we ebusia, kobike we ebusia, wa utie mi we ebusia. Na ade ba ko a say ye mana ya we ho sem ne say. Obi bobra on person obe associate ne ho on person wode ne ho be for na busuya but meti hey sabi o nyame mfasa ma but odwe papa no adwen bone ekoba se otena nyankopon se ye obo adwuma be nyina ba wiye mato nsa afre wa yes me ni odi Ahenkan na ye adwuma but odi Ahenkan ntimi mfa ne pe se wode ye mememma yie ana odi sie me ye be kwa kohwehwe abusia me kasa de we na fe matwe adwen de se bibi so se bibi boni si na ye se ye nkohwehwe abusia de a ene na no pa de me ka kire won se abusia ehu hia na nansan ye de a year religious city e de say abusia na enye asofo bi no mu akekere ato o church members tirim se ukọ abusuan fie a yebekun ukọ okuro mu a yebekun uyesi yebekun but the omunim no se abusuan fie ho ye kuro mu ho na ne yete ɛhɔ a na yɛtena yɛ ansa na yɛbɔ bra abɛtena nkran ɛhɔ a na yɛte ansa na yɛbɛkum ase abusua fie hɔ a na yɛte ansa na yɛbata korade hɔ abusua fie hɔ a na yɛte ansa na yɛtu kwan akɔbɔ bra wo but na ukopie baabi nkran kuma ase ne akyekyere atutirim sɛ abusua fie na wotena hɔ no mu anyi yɛ no sɛ wokɔ hɔ no mu a yɛbɛkum ɛha adwen papa enti ene extended family ni hobium but anopa ni ameka kire won say emfa won ne etie ne ekọ ba nyina na se dachi ye hwehwe ne ye behwehwe mabusuanfo de a ene e wo se sa yonkofa sa family bond na e wo ho no enwo se metoto na se enti emfa ho sisi yi na no na omampani bi a no wote akonwa so wo firi mu Professor Mills sina oye Ghana nyina president you but ofiri mu no ye jade ma abusua no say abusua na enkyere de omo peso omo ye omo enwia no
ɛne nti onipa bia wo abusua enti ɛyɛ ɛtɔ da bia ho ɛwɔ mu sɛ adwuma no dwen ho but wodwe adwuma no ho a na wadwe abusua no ho nyankopɔn yɛ wadom na ɔto nsɛm a bo abusua no san sɛ kuntum hwan a n'akyia na ɔkorɔ meka no korɛ na akyerɛ wo ɛnɛ yɛatoto abusua ase ɛna yɛatwa mfonyini ne sɛ wode wo ho fɔrefɔre w'abusuafoɔ a yɛbɛkum but deɛ wonim ne sɛ wode wo ho fɔrefɔre w'abusuafoɔ no aho ɛtwe w'adwene de si baabi a wofiri ɛso ɛtwe w'adwene me da bi a mɛkɔ fie bia no mekɔduru fie ɔpɛm sɛ ei ɔbɔba bebrebe ne sɛ ha yi a na mefiri o ei nti sɛ yɛ sosɔsɔ so no nyinaa ha yi a na wofirie ɛne nti the moment a wobɛkɔ hɔ bia no ɛbrɛ wase ɛma wohu baabi a wofiri ɛne nti sɛ wote ha na woyɛ wo ho akakabensɛm woyɛ wo ho akokotiisɛm a afei wokɔduru abusua fie hɔ wokɔ no maame te hɔ papa te hɔ nuanom te hɔ wokɔto wɔ mo a na wahunu sɛ ɛyɛ ha yi a na wofiri ɛna wode aduru baabi a wode aduro no ɛkae wo nneɛma bebree ɛne nti ɛntoto w'abusua se mɛma ɔsɔfoɔ bi ntekyere nto wo tirim sɛ w'abusuafoɔ yɛ abayifoɔ ɛne nti wode wo ho fɔrefɔre ɔma ɔmo bɛku mɛma ɔsɔfoɔ bi ntekyere nto wo tirim saa mepa kyɛ wo ɛne ɛnɛ Ghana sɛ obi brɛ mpo a ɔnni busuani bi a ɔbɛfrɛ no because saa extended family bond no asɔfoɔ bebree asɛe no ɔmo asɛe no mo ayɛ adeɛ ɛmfa w'abusua ni agorɔ meka no korɛ na akyerɛ wo because ɛto deɛ den a ɛyɛ ɔmo a na yɛbɛfrɛ wɔm ɛne nti mfa w'abusua ni agorɔ mɛntoto w'abusua saa apam no saa bond no mɛntoto no ase meti ai meyɛ den a metimi aka sɛ ma me ho korɔbiani agyereɛ meyɛ den a memfiri aboabo ha meyɛ den a menya akyem ni woyɛ den ɛnsesa meyɛ den a metimi aka sɛ me ba yɛ akyemfo agye me ba yɛ akyemfo ama me ɔba aware akyemfo ama me dan ɔma ma me sase meyɛ den a memfiri ha meyɛ den a menya akyem ni saa nso na wo nso yɛyɛ wo den a wonyɛ kwawuni yɛyɛ wo den a wonyɛ kwawuni so ate ase saa ne teɛ ɛne nti baabi a wofiri ma w'ani nye hɔ abusua no ma w'ani nye wɔ mo ho ɛyɛ asusutu abusua no ho nea woyɛ nyinaa se yɛbɔ awura abusua no mu a woka saa ansɛ busuani bi a w'anim bɛsɛ busuani bi w'anim ansɛ busuani bi a w'aso bɛsɛ busuani bi ɔhwene bɛsɛ busuani bi enti wofiri baabi na waduru baabi a waduru no obi wɔ no ma ɔbɔ bra na waduru baabi na afei wayi n'abusua mu wayi n'abusua to twene n'abusua biribi ba fie kora wɔnkɔ afei ɔfɛre kora se wofiri saa abusua ni mu madam memfɛre yɛyɛ wo den wofiri saa maame n'abusua mu wofiri saa papa n'abusua mu so be proud of that family and make sure you do not disregard that family bond so I just yɛyɛ den a wodi ankan firi akyema boabo enti despite bɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ ama no nyinaa ofiri akyema boabo ɛyɛ den yɛ ɔbɛba akyema boabo saa ne teɛ do not disregard your family bond regard it respect it and hold it in high esteem and be proud of the family just be proud of the family tie nyankopɔn mfiti prɛko pɛ sɛ ɔboɔba matam wo me de wakɔto saa abusua wei mu daabi ɔwɔ botaeɛ bi nti ɔde me kɔto hɔ ɛnie ebia na biribi kɔ so wɔ abusua no mu a ɛnyɛ but awurade ahunu sɛ through meme no metimi asɛsɛ nneɛma bi wɔ abusua no mu ɛno nti na awurade de wokɔ hɔ ni awurade bɛyɛ bia yɛ ba bi awurade de wokɔ yɛ ɛnɛ woyɛ grusini nyankopɔn ni bi nti ɔyɛ wo grusini nyankopɔn ni bi nti ɔyɛ wo akyemuni nyankopɔn ni bi nti ɔyɛ wo kwawuni nyankopɔn ni bi nti ɔyɛ wo fantini nyankopɔn ni bi nti ɔyɛ wo asantini nyankopɔn ni bi nti ɔyɛ wo igbeni nyankopɔn ni bi nti a ɔma wo free saa abusua ni mu so be proud of the family and make sure you do not disregard the family bond ɛnɛ obi yɛ muslim a wokura sɛbe nodness yi bi din wayi afiri hɔ me na fofuo no bebree wayi she is not proud of where she is coming from wayi yɛfrɛ no adiza hwɛ din dɛdɛɛdɛ
we yi adis and everything so ba ko so ne friend barki so no so yi barki so na everything so say what they saying say Priscilla we say dey hu be proud of where you come from, the family you come from. Be proud. Oh yeah, dang. Say abusua na e ba yi abusua one mo mu nsuo da, we di o maduane da. E na o de abeduru ba bia waduro no. And to be proud of it. So kukusi we aba wa bobra betena ayi our friend saying abo achimemu. Oh yeah den. Oh yeah den. Amantia ho dachi bia ebekọ ho. Oh yeah den. Sa na tie. Sa na tie. Omo efira santimemu abebe bobro mu nyina ye den one day we all go there. So be proud of it. Sorry as here. Erade nhira o. No one can. Me ma ho kwan ma osofo bi nchichiri ntu tirim se wabusuafo ya abayifo omo nyina ya abayifo omo bi kun are. Me ma osofo bi nchichiri ntu tirim. Osofo no kasa akire osofo susuka na nso ebi wo fie. Kasa afa kire no. Ma yankofa the ubon krata don fan to aso fa ma o meme de meme ye kwawuni 100%. I am so proud of it. Mi firi yakuma abusiam, mi firi Japan abusiam. I am so proud of it. Ye ni bi kura mpo a sa abusian na Ewrade mi akotum. Ewrade sa me me ya abusian ye. So I am so proud of it. Omu anu afra wo nuanom. Me say me sister me friend no be 1 hour 2 hours ni ejina phone so. Ni e bo abusian mu nkomo. Afi atwema dwema mi esi so se ei bema se ba bia me fredie e honye enti se e was eniema bi na won se me toto ne ntentem one fast e ma toto but wo yi wani ye ho kro bia ni age na ye o se e sei ma bi pia abo enti eduro bi anka dem ne aka nyina aka machi enka wachi yesi abo bia anoma bia owu a ne ntakra ba fom enti se ya wo se ne no nyame a wadom abipia Nkan FM NS so oboba nti woni abusua tie o ma mo ya den ya ye frɛ na fu afirihia on sesan ye okodom kwabenya o posini no ajo so yei o ya den o papa ye frɛ no kwadwo sei Solomon o se Robert didi ne sesan ye o ya den ya o yo papa unua no mo ya den ya meti hei uhuru mi busua ni obehunu se abranti o frɛ busua mu enti die enti na wo se o disregard the family bond. Na wototo ho me ba bisia no dia me nka obiem nka tie ja dia akire no na umpa ufun ye de bekomo abusuafo ebe fo mama mache ya je uso mumpo mako dia nyame adumo okay asem wa ye kan I don't know se mu obi ka fa ho a abusua sesei yama sorry ni nyoma ye dia tititi abusuam sa he no se so ade ne ma wo mo why we no yaman sorry ni nyamesom ni nyoma de titi abusuam ama asembe nkura ni papa we so there asem ai kwa kukusi de me di misika ya mo ya o da bia nye ya ofe mo me ya mane efe yes you romantic kwaku die so chief customer there bombastic I'm a romantic I dey come Friday chief customer there so you romantic now hey see you me you are this is here I don't know if can be one. About family issue na. Obu on mo bob brand do baby so no yi na busunya to. Wo ye den. Wu kura mpo a. Wo de wo so abusunya ya bayifo nko a yate. Wo de bobra na wu a ye de ufun be ko abusunya fie. Obo de wo kan ye no kwasem. But ade bi so ho no ma said ya wo kan se wo go do se nuani mie no ko abusunya se ade na si enra. Abusuafo ni bi won ma de wo kan de eno ano no is on point but ma yentu abusuafo ni bi fo hwe me nyini ba no ho
na me hu ade bi a utimi se fitwa hia fine na de yesi ani bia ba enya ni bia na aba o na de ya asofo no binim na ese no abusuam titi mu me se me ni asofo na ye adwuma ena nyame adwuma na ye bi asofo no bebre say almost say extended family no say we be for I tell you we say te say adwene bi obetichire dia to tirimu no beka say wukuro mu a wukọ ba ya ubewu ti wukura wukọ na ushuru enti ene extended family hu say eyira yes ayira eso ka first no ayira okwa santima mu a eye wo fa no na na hwe wo fa ase wa no wo fa ase fo ene hwana kwa hwe no wo fa ase because adwene ya echichire to ye ho ye hu tirimu no say extended family ende no kre say no ba me ade ba ko so me hu ni say obo abusua bi wo no ma wuwom first no na abusua timi kabom digi sika hwe obi ba ebinim ye mo no so nam so ba hwe obi ba me say ebinim da so ye but obo percentage ni ya he ehefo ne say no that's the problem ni na de ayi kwabena obi nda ko kan say abrofo no system mo de ba sara se me tie religion education omo ho na nuclear family yes enti sa nuclear family na omo we imposi ewo yeso e no mo imposi we yeso wa nya brofo ya na abema wa manche disabui me se okọ asene bangalo ho nko a bangalo kakra ne sorry 10 aden ayi odan municipality hey and na no ne papa yi omo na o ye in charge ka ho asem o se nsori e wo odan enye odan ko like odan municipality ni nyina no o se e buru 1000 be buru enye won we be buru di ade mantwa bia sori wo mantwa bia adenti no mo tete nsori no so mo se sika wom baza se mo nso se yera ne kapa nyame ba ko na ye nyira ye som no o je se kramoni agote no se mete me kramu asori ebi azida wo mo nyomu ni papa che so obi she Pentecost ma bo so atene ho osma kwa kwati we obi she Methodist ma atene ho ma kwa kwati we obi she Presbyterian ma atene ho ma kwa kwati we asade no efiri sa na twene ka because my dream won mente da se kramoni was matem makote me wan kramo wan because Allah ne ye nyina ye som no ba kramo no so emugu ahoro ye wa madia e wo ho en wo mo ayi chief imam mu die yi eno so wo ho and I think omo ba ko bi nso san wo ho bi omo de omo so me say but omo nyina no they agree omo nyina submit to omo ho under chief imam omo nyina ye ba ko edi ye titimu but ye die yeah Christopher ya yesi ehunu han no Pentecost ye chama ye hwan Eric Nyamiche okọ ayi Presbyterian some so omo de omo so omo enti de ne different from Gramofo de no say wo kan wo si ne nyina ka besi a omo nyina se chief imam ase enti aba ne sen sa eba ne sen confusion we say me Bible no meti ase wa onya udire sa to obi so obompa yere baba ayira no so manya adom no so ko na se nya me kan no eye wo nwum to no ani ko me se nya mesem kan no na afi odifo no so de na wo so hye kom yes ye de aye adwuma no that's it afi aba ne sen and sorry a war atim dan municipality yes e twam 1000 adai ebetwam ene Ghana hanu nyina de kika bom dia bro no ba ko pe guta 10 ma ko ko 10 no ni aye kan ye sorry o aside no ye wo prayer meetings ye nhia park so agwazi bro ni kuro mu osa na tie ti say omo say ya system no aboyeto hwew aka me de minim se na wo kan no nka extended family no yetumi boaboa ye ho yetumi digi sika na ye de ahwe ba ko ba na we aba be fa we nyia no we de ne ko abrochire yi eye sa no mo ye no etinka ye fa se ye wa ha nyina ye anuafo na ebia kwakuba na ye nyina aka bom se kwakuba na nyi chen ye ma no nti ye fa ye sika support kwakuba no onko ono kwa okai se eye abusua bi mu na mfiri e no mo gigi sika nti wo ba be fa me nso me ba ne de ko nka kaka na ye nyina ye ma no o mo gu abrochire ene ntisa die ne yehu nuclear family me maame me papa ene me nua no masa me maame me papa me nua no masa bia nka ho biem ena ye babusua no ka obi na ho kira do so Ghana ha yes eya no na de ebiem eya no na officer ba akwa no no wa ye no abefa so kwa na so wa ba befa ba akwa hia be babusua nim ti say obi kura fere se abusua we mu no ofiri
Oferi. Adwen. Oferi. Say wakohunu oba bi a ebia wonfa wo nko fie no. Efia anu amu no atena na ode abobra na ode anyi na wo behunu no a e wo se wode wo kɔ na wa frɛ fie me nya branti bi amde na ba mpa cho mo nkɔ fie foforo mi ye mfa nhia no mane meha ba bia wote obi kura tumi so sama ame no no bia be represent say mame ni mane meha ba bia wote na sɛ e wo so obo asi fie no mamo a wabo asi fie no amamo ande ya sofo se we bayifo sofo kura wo yale asofo ba bom mami bayi ne atia ne sɛ ye lazy church members na doso Bible no omo nkan na medium no obi osuro bayifo bia so nko heaven Bible no omo nkan sɛ wo kan Bible no a osofo ne kan na wo so wakɔ akɔkenkan nya wo ntia se no aba sɛ papa sofo da na wo ka but me nso me kɔ hwɛ ne bi that's it but wo dey Bible no nkan oh say Godfather yo yate Godfather ti o kan no ade a obeye wo no say adwene o hadwen na me dey me ya na sisi abetom kura na eya na me di ya wo mu ni say sisi ari ehu so eye be fie dia ye be hu tokro bia wo bia sem me mo anu no say ande o fra me ma o say de tie nso ne say abusua no de say eye den a etwi eti se dua ye si dua e ben na etwie omu nyina adwene nye baako pe so ajaje den adwenbo na iwom but meme dia America ne say me pese uluki beyond sa eniema na ewom no na ti ase se wo ye den ye ho na wo firi meti ha yi me ye den ya me ntimi mfa odi ahenkan abusua nya mabusua da so ajaje me ntimi mfa abusua nya mabusua me ye den a me maame ye me maame me papa ye me papa me maame tirimu betimi aye den me papa tirimu betimi aye den but ho no nyankopon de me bepie ye se wo se o sisani oma enti se o maame tirimu odin a wo se wusua se da bi ene me nso da chen wo se bitirimu ye den den o me maso o se wutimi ka se me de se na me papa anhwe me se na me maame anhwe me no me mpese me ma bebre sa o kan bi da oh ye kanda me kanda me kanda enti wo ye den a wo fira busua bi mu but ene ya disregard sa family bond no ama obi ye de ope sisi akrampo me bisa wa dwen se o maame enwia no mma unimu wo mokra e be ye den pa oh minimu wo mo se unimu mu nyina ebi mo minimu wo mo but me ti wo ma che e ya were ho me ti wo ma che me ti hayi me papa enwia no mo ye na omo ye 6 na 6 no misia baako ti se me papa nwia ba misia me papa nwia ba sisi akrampa mi hu no hadwen o tumi sia papa nwia ba no nimu no no wesan ho hwim ya se obi to obi adwene ne ho ano ti se ya ma oman ni mo ayi den enso nka mo ahyase efirifie mo ahyase efirifie enti ya besre mo me yensa nko back na yen konko recognize sa extended family no make say eno de hu hia se ebekọ ni ye nya ase gi se yie banko aso na ehwe nipa no eno na say wususu ayi ama so nhwehwe obi me me de me aye na wa hwe me aye se ya abusia no ne ebi no ye ne say omo create WhatsApp platform njamu de adu social media oh yes yeah cry ye obi your WhatsApp a platform a ho no na ye dey check on us each day okay na amo service every month ayi no so be dey social media on oni mu na so be dey say tio me I'm talking about the contemporary family no eba no me WhatsApp yi me maame nwia babi nso WhatsApp any sa anyoma nti yen nyina na yakan ho abom ene ate sa platform no a we check on each other okay and also you good the moment ya sa bond no be breaki no Ghana yawu breaki sisi aka ka bi kra na bu asi fam hadwen mo me hwena yensesa no yamfa de obonkata ne ntoa so a adwene de etimi se ne busua ne bia mia ne nti no
Oh, like enya say me busuani bia miami but oboy na eya o. Say at times ha urade yangu ba ya na yanka zemu. Busuafo ni bitiri mu oden. Obo eya na eya o. Me say busuafo ni bitiri mu oden. Do. Ti say me mabusuani say no. Sika no mo wo. But so mo de be boa mo busuani pa amanga and hwewe or de be ko boa abonti so ni bi kura akwaje fans na ni je like they take delight in helping people outside the family. So the sika boa abonti so ni bi na ni je chen say or de boa no ankasa ni fie ni pa nti obo we nya den ma we enya den ma onya kura mpo aye dan no de be han wo fie wo ni fie ni pa no no de ama abonti so ni free but me den asa abusuani mu na me free mwana wo free but edu ba bia obo ya o hey no mu na free we me say sa mu be na ya mu bubu we setting your me kofi me say de fie ni pa ye made a se me cha body su ni and I will never hide from you no kre fie ni pa ye made a sa ane ka body su ni ni mawu no kre and me catch your brain ayo se obi a onim ni pa se ayi obo ye menua obo betimi ato duane dem ma bi oji obusuani bi di wakofa na be hyem no no mu di wo obo na woman ne to se won se tinya wo da ho na atafre Dabi adwuma de se mfa nya busuasem wo ko za kura na de na de busuasem no o se afa adwuma de ne ya mfa adwuma nya busuasem but de me kan se o ya dan ya wo fra busua bi mu na pie aye de ho na mfiri mi wo na ma fa mi firi se busua do funu awuzanya funu na modo isi asana busuafo ne ka kire yen uwu pe be hwe ufunu anya said sem be ye ufunu kura wani beje ya hwe ufunu kura na efunu no ankasa will go back to the family ejeni efunu ba na mafa ama ne mama sema so dia wa wanim kata woto oh there be enye futu papa onso be ne nye onso sa be we nye enye kura na se be ne said ya no omo di bi be kanta bi dia be ne be bi anya papa me be bi corrupt ye den ya kwa kuku city he ubowura na busua mu eden obi su ti ya kurukuru ti se de yi ni nwia bi ba ha mi hunu am se oba no da bi be ma no mi hunu ana me se kusi nwia ni nti ufira busua mu that say nti eno de untimi in disregard no ni de na me kire se obo de wo kan ye no kuro ye ntu abusuafo nso fo se wo mo hwehwe nipa wa abere nipa seti o abusua no ye me ene wo ene e constitute abusua no nti mi di kan tu me hofo a ne maka kire mi nua ba se e ya hwehwe me na mi nua ba nso aka kire ye nua foforo nso ya hwehwe me nti e nyina sase se ye tu ye hofo a afi e be nante akwa abusua ayi the other way for no so na so wo abusua panyin so a wote wonom no so se ye wo so wasede se wo se wo ka abusua ni bom na maka kire wo na se wo se wo mfa hwan na wo se wo ka e bom na o abo he abusua panyin woni ba bia woni na mumpo so woni ba na wo kan se ma wudi a wo behu ba bi abusua mi funu ne ram ohunu wa den ya ye be ma so de wakọ abusua fie ye den ya obehu ende obehu eni padua don hwe ye mu bebre nso bo bra yes ye nkoyi abusua pani asutire because abusua pani ti fie no ye sesiregwe ye hunu so ye bronsam ti ne ozu wa na o nya but ne eni misem abrantie bi ofri voter region ono so kobo brankran sa eni achechiri tu ni trim se ukuru mu de be yie na we na ayie ba fie ayie no ohwe ni mutan a e wo so woko waye yie atoto cars ne nyoma na okwa busunya fie no ene okọ ofitamu kope car de awie wuo a okọ kakra na wasi no apia kokra na wasi apia no na we na oduru abusunya fie ho no mo no efo no oluma afo no omatwa chia ho no mo omurom ze kokuvi na ene oje so osina kokuvi wo cars papa sisi fie de o de bayi wo de beye Oma ya we. Yeah, na da nya hu mu asem. Dey asem na okay. Ono de na je say. Okwa busia fie. Eni to on fa car no a watimi abobra to ne nko. O de awie wo bi ko aya oguso bre. No duru ho no no. E na efofo ni se kokuvi. Wo ka papa si fie. We wo de be den. Next time wo de we ba bi o ma be meja tom. Oni ka ni nyina ba china he ade wapuni. Enti no menya wadwen say you are hiding from them. Even some ya bayfo a obehu. Yes. Ene efie bia mu nso ye wo de otesan wo ho no mo. Tinipa no be ye wo be ye wo. Sa asem ne je. Nya so hunu sape na nso won se de osi obesi ne nipa na. Nyame na wo suma no asum yi. Onko so no no
ene dese o ye na pe John how but won so okoso obesoro so tun so ni san won say de obesin nanante na abro chire kro mutu kwan kwa na ye nyina ye wo Ghana omugofo bi firi wonum ba ebi wani mla won so na da ofi ya sebu enti wo ahenkan he omu hu ye mo se omahu but ye enya me nkan sa in spiritual matters ne kura o eya omumwa bua bi because me let them see bad you know back as a menye say me brana me ba ho na wan fi me ye ya me nka say me mma o but me fa me kotu hu ana no de obetu no emfa me kotu hu no bua ne mo mfi o o bua wo ma say me so me bua me ho emfa me kotu hu me nka say me ma me ba bia me ma obi okura me ma ache won but fa me kotu hu na me sa fon so pe o mo pe bia na no ba kumie na mo fa no wa na me nia no na o de performance agrofo no ma no demu wa hai aso bi o mu view obi asa de message dia ba say mabusua no omu sika pa o to mu muawo obo na ya se we it's very very painful obo aduma mi ye on eduba bi na I just need 100 Ghana cedis na me for so mi sika so fa nko school fa nko to school manya bi abuja fo to bien view. Okay, nti me say no me nti me blame abusua bebre because me papa mama hu ya abusua de no me ni nyina no me papa me mama ni me nua no ene me nana epe ena me nyi hu no wom so ada say nti se ya nyi no ya ma hu abusua ni nyina na o ma moa wo de ya fine se bia wo ya ma hu me ni wo fa de no mu nyina na tena ya ma hu e bia wo nyi hu wo fa bi unyi hunu wo so wa bi ena wa moa wo a obetimi ya complain but ya no mu nya na tena ye nti unyi hunu wo fa no wo mu nyina na naka nso mu nyina minimo mu ni mu na ya o ya na ya sa de ye kanga kra ye nyina ya boaboa ho ena ya na sie nyina ye coming together ena de ya twen ma ye ba ansa na ateteka aye ne ye wi a ene ya kan ba bia wo se bia wa makora de wo de beto na de ntina ba se kwaku mensa ba we bia ono de na adisuamu na boa na ye nyina ya ntimi contribute ni afa nso na sene ene me ka se first na wo ho but say na say first na wo ho wo do pam ye mi ahoma yintum na enkrofo bi medi adanse e omo wo fa no na hwe wom bibiri omo wo fa no na hwe wom obi wa brochire ni wo fa na hwe no ni wo fa na de ne koye obi wa brochire eye ne ma me nua bi enti sa na tie ti ho am na ase no ya ba na nsen ya hwese ayi odna hai ye wa sori 1000 plus yi ye mubu abusua gosogoso tutuo kwa abusua ni mu tutuo o ma me abusua mu abaye wom abrunsanfo wom tutuo ya ne ma be family enua ye free tutuo ko omo no omo zungu ye omo ne ya sa de na ha dwun akwese ya ka cho so HIV AIDS o de be show trima wan hwe no nko abeku eno nko abeku se wakwa sorry yes see obusua no see ayesi dia wose ye de hye tirim say I'm not saying say baye ni abusua mu o ebi wom udi agro mbeku ato achene yes but dia me kan say e wose ye de hye tirim say nia otie mu no osusin sa baye nya sa believe no so that ya na onsoso gbo wo ho so na obra bi a wo gbo a be mo anya wo no twetwe wo ho firi ho etiawa na hwe wani mutin because you free tutu bro abronsafo nya no etuo ni bi okra enko etuo ni bi na force upia so etuo ni bi okra wo to na sa be bo wo ankasa because wo free be madam ni pie ye wo so be tutu ti wana de goku no wana wo tutu na dwera no ya semu ewrade hunu ye mobo amina ye nto aso a anapa na wotwa bapa minute dun wotwe de obonka tawdo abedwa so ne yesi adwa ye de na poso eba beso moni die kwanso de me de chase de finder de obokrata ode osofo hwe amanebonsem so odumnyamfo kojo pon kroma de atudwa se aban no obu o ma se obia wo kwan so bekasa no aban wo se buo nipa emasa amamra no ehun sem krate de abadi ne foni abatan wo mo bana caption mo de ba no pay ene se the finder say NPP amanyoko no abra billboard ene advert omo ye omonten enina wo ma bra sa billboard ankase na wo ma bra eno nti wo ma hye se wo mo nko national
and originals na nkran kase wom de billboards na ade sense six chrome na no wom hwe embra entututu ase nan free o the finder the bokrata na boss amanewi krata kro ya agba amane kire se Dr. Apia kire se Ghana wa fimpinu ni aduonu ba ku 2021 afi atwam yayi enipa makomako 1 million fufuro na beka ye ho kire se wom wo nkwada makomako 1 million ena enipa 288,378 ene wi wo 2021 288,378 ene wi wo 2021 de wom tumi recording ngwan no na de wawu ya nte yakosie no de wawu ala wa akuba ni nti yakosie no de wawu accident nti sa ne mani na bebiri nkeka ho de omo record ye 288,378 nti wote ase na afi beto a no ada onyame ase the finder the obokrata mede the chronicle the obokrata no ana eto aso amamo na the chronicle abama ne akire mu se eye ankane eye Chief Executive Officer Edma National Health Insurance Authority no ade atodwa ade atum ewo wabla nasem kopiemu asadibia wade atum se an woton asase bia na eda eye airport woton ye esanse na ahwere japade bebre no ma bebre afri nisa to woton ye se de obeya obenya ede ahyemu enti enwasem enso ede de obokrata yi emu katafa etoso eye ba ko ene ne mienu ne miensa so ene ode asem people eso ede agu na the chronicle the wakata na ebo amanye biom chemu se wode eye ochehene amwatia oforipanyini enfonyini ede aba ene wo kade atugye trem se oman no hawa ye famu sisi ano eto ebetwa ede a wodo a eto ebetwa tenwasem enso so ewo the wakata yi emu na ochemu se ohyankani bi ono ewala pass yeso ono so abagasifuo bi wabunga wa mafaso a wachi omadie sikaboti no enya adeketwa ena ho asem enso ode aba the chronicle the obokrata ni mu ensem eni dem dey to so the obokrata to the new weekend crusading guide krate kire se okon kramumpuni mantemu amansini ba ko de ganot abanka chipani won mo akoma school for enkunya won betena so de asuade sanso ene so ko madina abanka chipani ye den sa kire no so se ensase bia era krate ni mu bi abankrati onimu bi MC onimu bi new weekend crusading guide nensmo de ba no pay ebino no abusuafo da obokrata mede eto so the daily statement the obokrata ne de atudwa ekire mu SM NPC for no muso di tudwa chemu se yenyina yenhwe na yemfa obuo ne die emfa emma fahudie ayede amaye no reproductive right o se yenhwe na yemfa ni die emfa emma na eno echi no so no chemu se bono mantamu so wono MPP titrani owura abronye ono so won se okokeka nsem bi edefa ankane Ghana ma panyi owura John Dramani Mahama ho esa opanyi pese woye kuibi ho ansem ye bebre onsa asem kodi asendibia no mu chem se court kire se opanyi fa no ni onfa no no nko tototo enwa se wabon nsem ni nyina to agu te enwa asem enso edaha no mo na sanso so na wotrem se United Kingdom UK one more Prime Minister Boris Johnson so wotrem se wodide dwumade enyina ede agu fam na the worker tai ekirem eniema edo mampanyini ode opanyini sisi am ne okase wode ne downfall ajes wo ma na hwe ase aba no wotintin sansem ne nyina de agu sa the worker tai the daily statement the worker tai no enso emu NAS for so echeso mo so etimi ntete mapa eno National Ambulance Service no ya mo so etimi ntete etimi de ama de hye no mo a won brodo be se ahasa aduokono miensa 993 eno wasem so watwa ede about the worker tai emu na okopiem wo adum afrancho no wasantemantamu atwuma kwa agoma mansino ensumu wo chemu se enkrofo bi ahifonsem bi ma no meso wo ho emanam so kra ma ba akoto anam wo se do enwa asem so aye bebre wo chemu se omo ensa aka nkrofo bi a osusu se omo ebom mu enwa asem so de obokata yi ede aba the daily statement de obokata na no pay nensem enie daily analyst de obokata na so medican ene say
Nat adwumakone achechefo nkabo muku wom de atudwa se saban ama wom chichemu aduonu kola wom so nya adwuma no 20% kola no work ehun se wom de ato aban nanim eda anum sei yeso ko efutu asafo a companies out the one wom na ka bom ayo ye check sia party aban enne daily analyst de obokrata na ebo sama newi krata kro ya de kane NP pamonyokon presidential aspirant wadi kokobon sama babontin se impempen empenfo di NP pamonyokon nanim no nya de won betumi abu watwene mu nya de won betumi adinkunim biem e wa fimpinu ene adunu nan ehun sem da krata mu anopai e daily analyst kro ya kire se Razak Poku enso aka ni pen se omampani na nado dankwakufu adamamu no eye eche papa oba yo si yawe nam ni na aka dompe timo pam fama nkramanwe osene de ne yesen kane mampani owura John Dramani Mahama dum so government osene de ne yesen no tie mbo na nado abaso daily analyst de obokrata the Ghanaian publisher we Ghanaian publisher de obokrata no mu ensem na wadi owura Razak Poku mfonyi de aba na wono so atwetwere nsem bia wo kire mu se de ma eye ankane Ghana man panyin owura John Dramani Mahama odumlika eko IMF afimpino ani du enum no watintim sansem ni nyina enso de aba montene eso na sanso so na wote eye osoafo ohwe eye enkuro amamuo ni mpuntuo ni dwumadi ntotoye eso eno eye onimonyamfo Dan Botwe na wode eso de atodwa kire mu se eye birth and death registration no eno ya de ba konso aban no edinani enso akira wototo nyoma hwese nso betimi aboa sanse ehuni padodo a ye wu wonom no wonom asabi wom so efiri mu ano boa emoman no dwumadi ntotoye no etimi ekọ eye enkan na wose asabi nso so enkanta eye boko elephant bi na hu asem enso ode abawo de bokrata yi mu asemu ena wade wasoafo wede gbo ensamson munyafo kwadwe opon enkroma ono so mfonye di aba wo chem se aban no agency certification of journalism enti ano so of journalist eno sem enso edada boka tai emu na national planning committee no omo so di abeto dwa kire mu se enipa maako 1 million ene yawo wo mo afimpino ene aduonu ba akumo enwo asem enso ewa ha na kwase onso a ene wodi atotodro ne ani ntiri bi so fonyini ede aba na o kire mu se water planter eno esum Ghana esum euros no 133 million eno so amahwe a omo edin dwuma ewosunyane ti ho asem enso ewa ha we Ghanaian publisher the boka tanimu ensem the boka tana poso no we headlines ti eboso sape no akodwasa kope biato DMD twato no pe kra the Daily Dispatch the boka ta kate de owura asibe ye boamfoni aba ena ode omampani abedechi Dr. Alhaji Mahmoud Boni Baumia Sumfoni aba ena o chese maye mbo Dr. Baumia subo se ono na amaye ko ga IMF osime emfa subo ne mono ezanse Dr. Baumia onye hwe the Daily Dispatch de obokrata ena ekasa asemui odi defense minister Orumnyamfo Dominic Nitiul emfoni aba ena ode omampani Sumfoni aba nanado ena owura Dominic Nitiul chese osre achechefo pa se wom sanko nkwacha de na strike no muntwam esansa ban no nneoma wom penu prempren de baya den kakra nti opa wom chopa se wom sanko skum enkwachra de the Daily Dispatch de obokrata no kire se ene British Prime Minister Boris Johnson wa resign na de ntia wa resign no krata de aba se kopebito na kokinkan de ntia opanyina jai se onye Prime Minister bim British the Daily Dispatch ye see na we se me from message ma me wow ejabo was it tell Obi that he has never seen a family that has raised against its own member physically like he will not talk about them na said ni me position ya matikino I'm not running away from the fact say you were sad near money in our room. Some may can say be a me polish media kind of dead. And now embrenti me shut to be canning in Anchero.
but ye si nkonwa na ye di abusua ni mu nkomo ha e bia ye wi a obema me trophy so ati ase but me pese ye behwe no no oh okay I see enti said your company can here no Ghana beyond 8 we a family beyond and they said Ghana beyond 8 now don't assume no we a family beyond 8 so ati ase enti person looking beyond 8 now what you say oye den ya enu amu ni Nyankopon de woto ye wabusua no no ese bia say won so wanya story awo kan wanya ayi awo kan history kan abusua ofase timi ma na ofase dabosuom da jale ma de chi ena make say me bia ye radio sunti no e bia na mantimi anka okay into details an kire wo obi ade enye do ba be motivational speaker obi ade enye but nia me pesa me kana no pa nyina ne say obi ade enye fine but yen looking beyond nye na enye no na yen ti asese ye den ya sabusia na mu ni free to say chi nya wodi akra sa yoma no a ye hunu no a enye no eye menu mienu asede ye ye frɛ ho a Kristofo no ya asede se ye breki sa no yoma no e wo sunsum mu so ade ase ye breki 8 ano so ye I was ye breki unse abusua bu ono a aware pin pon ni bi nkoso da but onipa ba ko pe no sorry ye e no se me meye ono ye wie no mo aka nyina obi apese wo ye bi sa na sem ne tie enti no Nyankopon de obi akopia abusua mu for a purpose for a reason but the audio bench so ye ti mo yan kan kire abusuafo no se ye soro mo se de sisi Ghana economy na ye no obi ba no be sere ho awale a sa people no mfa ngu nchen list ten no eno ya na nya abusua no o eno ne ye mo amo be ware mu decision abusua no de ye list ena list na asem kra na making e ya omonye ni tietie mo omonye ni tietie m ade wakobi aba o say wakobi aba mi nkobi maye but kusi di ono na so wenya nko ho kra nti no obi akofie aba wo ka ho asem de wo mi nyankofie ejabo me cite example me srew me nyankofie na wo me sa promote o mo kra o promote you for me fie for mi promote o mo ba je ba bi o de na fie be na mo ka anya bu jan fie oh go you see na fie be ma tayira wasi mi nyankofie promote o mo o ye wo de I was there said that a friend man me ba na mo said that dem komo hyehyɛ so oh when dem come on bet me anko ma dwene won mu ntin me mo ti fem tin sɛ mo on sɛ busuansɛm ne yɛ ka tin sɛ fie busuansɛm ɔno akofie aba was list bi a yakukura to no so dabi wan kan dabi man kan ba jobe bi ade me be fa no pay no where you wa ho anu ayi yi wa me nyima yi ma na me nkofie ba wo nkofie ba me ka say sisi an say the normal si bia ncha wo be ko maybe enkrofo etie mu nti mu nkeka mu nsem ye na me si maybe ni ye de ade so se bia wo se bia encha wo be ko na me si bia e conditioner and what say maybe to me ba efie ko ho sa because enkrofo etie mu na so tie me bia o ka se enkrofo etie o pa o na me si bia bia na mekɔ bia na menya nkɔ etie ne de bia no be bia na wo nkɔ ebi mo be fa mo ho adwen o enkrofo etie o sa o ya we se enkrofo etie o pa mo fa mo adwen se yo o kwa de hen so se wo pɛ ebo ato abo ayi anoma no no so pɛ ba bi obehwiri agina oh sa no oh na say ayi oga be wunsu no nyanwu ye friend gafunu ana me se enkrofo etie o pa sa o ya we sa ma fo etie me ese fie kɔ de obi abɛkɔ so wo bɛkɔ okay anango oh waden di wo bɛkɔ ti isa me busa na ga so oh bia oh da bi me ka se enwo se me ka se bia na so ka se o se me ka se an mekɔ saa se bia aduane na wo nsa da mu ne nya wo de o da bi enti no se nya wo de ne bibisa so wo aduane unya bi ma bedi bia na te se nya wo de se bia unya ya wo bedi but wo nso no ano so ho tie on sa da mu a udi ebi wo ho bibre era bi sa se menti bie mu mra
so wo de nyambotre e bia say bia e bia uni say de won bia ba mi ana wo men nje o say unyanto boase na wudi wie na ba mi awa mi a that's okay unze aduane no yo ti say bi so a wo wie na wo men ya no da foforo abusuafo etie o uzafo de me ka say etiefo tie o pa no omu ya point na pese sunsu mi ko e ba pese so ba ti kwadi mi we me no me chichiri ja to fie ho de hwaja ho me peja to fie ya ni ani oh okay ya nya ayifo no ayifo no mo akasa beka aka me de me peja to fie ho de hwaja ho pejantu oh okay pejantu wa daruma kusi so on the obaso kura na the customer customers baby o bi nyame hia mo on the ojanko ho on the obaso kura no ye san komo no nya nnebi afin me hu komo kro se bia wo ko fia ko je list na bibisa sa ware da be ko o de bi na se de madu de me ndu awade kan ko hwe Kogusi wo ase na o customers ye do do sen ya wo ndu awade kan and our customers ye say customers hey amam for me nya I know they say adwuma ne ye adwuma dem mu say na we employ na wo fanko fo bi customers workers ni bi wonu ma client ni bi wonu ma what is say for be you we free mo da bio say oye adwuma ma nipa bebre okay ana de o hwa oni ni ye adwuma ne suba nya no na wo yi na di so obi na wo yi na di they also this show to me so be make sure say company ni ngu sa so aja say nti unia kukuduro nso a company ebegu e so yi bia di na o say is so beti company nya ayi permanent staff be 9 enye you here o was I 9 staff wa mo agia tum say ensuo mu ewia mu ti yeah na de boa to so 9 so bia kuta ayi customers more than 10 hey into all building chain a day ska be making no They now okay. Yeah, membership card. Week. Mom dey physical cash. E be dey about daily. Physical cash. Membership card no. E bo na de beto so no. O ma ma ntem kura tum. Yes. As agrada no. Physical cash na so. Yeah, tumi nya bibias reward o. Sa. Bitumi nya motor as reward. Car as reward. Nyoma we dey fast akwan na so na betisi me road numa advice me am pomo mpe afutu pa ne wo ma supportive sanko for audio mu na wo sia akatua na bi e ba sense akatua na ba sense akatua no e bi ba daily weekly and a monthly so open afin so an sabeka and a birthday time so okay Matthias birthday time no and I say no birthday bia e ba boom yes you yate I say wadwuma wadini na birthday no abo aba so wadwuma na so eni mbacho e dey say my unit is say company customer just customer o ka customer keka obi a o ye member bia ni customer link na response ni e dey customer link oga customer no say customer na mo say customer no your VIP nyina wo mu oh yes okay executive executives wo mu executives yo yate mbacho gusu ni bia dan gusu no obeto den aha den bisa ni ope e den na ope so I say me humo service no maybe we service na afi ma order ma me fa kunya we so nchia me customers okay omo ya de pom team okay ene enso ye donipa ye ntan ho customers bi obi nyankopon shama no pay ntu he bi wo customer wa ha customer kuna ye ko no association no ofia da bi e yo no ni business e wa bi o no am pro eni manu ya company o e ba ye company ma ya be ye afina nkofo atiase omo yes be over 20 years ni ti ko bi ke
customer kobi be cheche mpacho product bi e da youth organizer or youth organizer say no no nye customer no nye member ye na ye nchia na customer yes we mu nchia na the customer why busy and customer hey na mo nchira me service nine service nya be adum Monday be asa juma we ya dia ya na so wo da bi Monday no executive mo Monday a holiday but ye be adwuma nti ye be nya abotra kire mu so that I don't know so ba customers mu nyi che papa say they be we active yes so that here and ye busy and so nyama fun so papa that here na ko baby unjina fa ko nche me mentias ye isa ma kire ma de corona service no no enkrafo be ka say ayalolo ayalolo ye nyina fa ko nche sa ye kwa no ayalolo okay minim say kasa o gan kasa ayalolo ye nyina fa ko nche ye ko ti pa go so that here customer I'm pass how executive ma me na masena ye ntwa so yakopɔ ya dom ɔkyena okay we mum Saturday Saturday obi si mi kan just mo say market no obi si ye good me customers outside o eti dia ono send a message ono no ye de here executive ana o ye de oh yes ono no executive member yes we mpenifo na mtifie na mu tuyefo mo fa sei mu wura sei mu nya sei ni gina manimu afo no ebi no opanyino ye nyame ahyira ne pa odi no hye customer nyame ahyira ne pa eno si ye nya botre ni ye good dwa no yes debi say ye promote na fine anyam na mo say bia so ne ho fe because adwendwen hye no so nti nyav no bon mo badwen sa bon so ay nani musa te odwendwen ade na oye ay se pepe no so na ni mu anyi sa bo chifo no nzo so no ma na mo ni mabuga toto so because ayesa tinebeka ti de bia ye boson a ebeka but de bia ye sre we love to the world love to the confederation nyankopɔ ya demo a Monday holiday ye nuanom Muslim so mo edi sala enti Monday eba be sala morning show ya na botimi atie bi ma me na as customer senior customer see you oh okay I see yeah opeso implicate me ni mo hwe me pa che okay enti simanu aduana ba ko na obi a send message ya be pass mama me general manager no pay me mo wache general manager Mr. Apuzo I don't know minim de nti obi a send message ya minim but anyways general manager no pay me jiri se bibia boko de e de radiase okay ebusia enkomo no de aka da wo se yetisi na yedie maka jo se Friday de ya na protocol nhyɛ da nyɛ adwuma saa bibia yɛ possible Friday no ya na bibia yɛ possible nti ya na wate ase de ma me fo adwo nhyɛ no fa bra ne kenkan fa ma 0594841044 0594841044 Bedman mehu message no why Bedman mehu message no mehu wani abre wabusiafo so nyame bɛyɛ bibia bɛyɛ kama why nkakra ɛbɛfa okay we enso so edene de aba was good morning Mr. Host Mate Chia Dr. Akoto Afiriye from me why or the best agric minister since 1992 yate no ye NDC politics wa ha ye kan politics asem ene ye ayi a so the politics in nam ho sa bo se ba Mr. God so zango en on so di free aba no so ye politics sa ye da se na emum o kasa kakra de a kire teacher fo no o se teacher fo ye sere mo monko na monko kira de monko kira de e teacher fo no ye sere mo pa o se monko kira de yate e teacher fo no be ko me no ka se ebinim ayo imagine so mu tu kwan teacher fo no ebinim ayo imagine so mu tu kwan because I say emu adwo
Ankoma Foster Eddie Free Ayerebi and Odiaba. Ose Ghana is not the only country under the prevailing global economic crisis that is gone to the IMF for support. And into me nanti asiye na yen support o mampani Akufo-Addo yate. We say happy birthday and confirm on wankasa na hwen na birthday in Shiraba Anelka. Ene your birthday, so happy birthday. Enko emfama wie na all kase omuguso a esre teacher for na hobrasiem se omonko back na omonko kire nkwala no ade emfama yen na afi omon san ko negotiate no muntie di aban eka no sanse omu gidie so mampanya Akufo-Addo o pedeye e de ama omu nyina inshiraba na elka de ono de bae no ena enen so esan eye ne birthday, so happy birthday en confirm inshiraba Anelka ono no dia wodi e baye no me pa cha won su betumi do de aba ni amekenkan ni nyina no eye WhatsApp messages yom di egu ho enomo na ye hwe na yakokan Facebook de no so kakra e de aka ho amamo. All right, enti me pa cha won su betumi do de ne aba fa de ne bra ne kenkan hey messages no maso egu bebre za no baya na nsem no amokeka no mfa de yen yedi hu nkomo wa ha no hu basa ya na ne kan na bibie wo ho sade azie nka de yen kan no atworo ho message di aba ni etimi anya hoden ni akukudu aka de ama na yen ka no so ka bia ya na ha dwen enti bebrebe nyina no we say Eric Amankwa ene ye frame odi free eye Breman Amanfo Pon Esikuma Odoben Brakwa District. And I see wuti en na no pay. O se enko so ane mu adwumaden famo ama Ghana enko nanim. God's way also wo Breman Amanfo Pon. Ye da say for coming through with this. On su betumi do de dia ba bibre na ne messages o mo dia babat. I say enkomo omo mudi ni enkomo different. Yet was so na yakwen anim. And somewhere in that pono no doso. A doso pa ba kwa ye behwe na yaka ho asem. Eye enipa ye sisi sei ote ho no mo ano no atenka woni mu se onko hye ne ho akonfo. Eno so ye de ba de no no. Nkrofo te voices se mabre ena no bo yi dia me hu ye sei. O se depression ni ye de ba de ase wa bre o tinkan so wa bre wa brabom emwa mfiri ba bia ma o bre enti no okuku ne ho okohye ne ho akonfo okonum aduro sa nneoma no omo kire se ahwiri ko soro papa kane no na ewo 777 sisi ya me no ka se omo kire se ahwiri ko nanim akoduru 902 enipa omo ho no mu a otenkan ono atenka obu ono mu a ose ote ni bi se onkonkodi ne ho awu saa na ote ye eye de ba de eye amo mani mere wo mpai bom ni nyina eye evil voices eye voices enye papa eye evil nti wo ho no mu ana ote saa evil voices no bompai se nyankopon block waso ewo saa evil voices no ho obu ho no mo ho a otinka se impo otika mu kwa won hwiri mfiri ka ni mu ntoka ne kwa ni mu ni nyina ya evil voices enti ya wo ankasa bompa esre urade se mesrew papa boa me na esimaso ewo ene boni ene ya mfiri wa urade nka me de me se ene ya wo senka wo tie ne se mate ne se enkrofo ye de se madi nkonimu o obu ono otika mu a na ote voice na bibi koso na dwemu se ye kwekura ka ekura amfa enkohwe ho. I don't know say why experience bia evil voices enti mesrew no abompa ya sre rade se unblock waso onsi waso ewo evil voices ho the work of the devil. Na catch you say one spiritual aspect of life enia obi beku ato atwene kwa. You don't joke with it. Me, I believe in spiritual
things. I believe in it. I don't just believe in it, and then I work on it. Bibia ya body bia e waso etie o kasa wote. Si ye body na yeye dia e waso. So, eya no wa engage Nyankopɔn. Se onsi waso e wo saa nneɛma ni nyinaa ho. Na ase eya yi huhunhu dodo. Eya yi huhunhu dodo. Enti ye hwɛ sɛ ye ne mpanimfo a wɔn and in charge of a mental health authority in Bonkomo at the Afahona fee or my train at the Codepotting in a physical realm, no, and Yama who will be a contributor to say Ubu or Honomoa or think as you could eh, dear body, yes, would deal with the spiritual aspect in we are, and once say one day estimated the physical aspect in so. Nina boils down to net near making you. Say abusua no ye be build a very strong family. Unye bi na mo how mu unye bi na mamane mu a quickly you run to his or her rescue. So at ya say no akwaje na afrim na boa abusua bi tirimu den ombehwe mo bra. Unya gidin wie pe na fe obi adi tu ne ho. Eyi abrantie wo ye minua wo ye me wo fa wo ye me this you enye saa de no ye na enye ahu moma ye nyai obi hyase na oye bibi opushi mommoa no enwo se ye busua nko a mommoa no na we de ye mmoa ye behwa mmoa bra wa ye yi awie na fe no obi a pese orane na ono nso glory no ba benya bi. Stone boy born you be say you don't know my name, you don't know my story. If you don't come near, if you see me today, don't come near. Emran cherom to nyom sa no a obefo say e bia omonyom no eye huhu enya no kre. Me omonyom no bebre me hunu say more than gospel mpo. You know to you say don't come near. If you don't hustle with me, don't come near. You only know my name. What ya answer oboba. So Boba free him will be pay him a year then or the you don't know. But it will be very good to say you will be part of the story making. Until you do say yeah can history no. Then you feel so proud to say yeah can want so the can who be. So what you say until you sana MY papa. All right, into my chotiwe ma me ba na fe yanto aso. Ghana Ekuafue Adama West Africa emamo adwuma Adama West Africa eye agrochemical company wo Israel na watena se ahwehwem ahunu se Ekuafue to mne bia emfue timi gimafuo nyina e de boso ni titiru ene esre se esre na agi wafuo aboso dia ene na mekamfo agile e de ama wudua no ma bi te se enkruma tomatoes nyadoa watermelon meko ayoyo anafe abroba abra esre na fifi fofora eba no hwehwe agile na first spray esre so ansan watu akwa akotim anasa wo de watimi mpo awie no na de agile spray esre ni nyina so hye no so mema esre ni nyi bebre ansana de agile akwa spray so de hia se wo ba hwehwe 10 tomatoes enketo no no ahye ba akopedi egu kafukafu afidie yimu na do ensuo 15 liters afra wo de spray pe wawie wadwuma se wo de agile spray wafu ase a emma enhyerene a wo no ban na agu no entingu eno achi no ekuefo mo nso dua bibi te se beans enkate ana fe so ya beans no mo nso hwehwe vezil ekunfue na se prekope edi free sa no be ye ase de se wo ye nie unya hu se enfue na hyase e ba pe hwehwe vezil na first spray na se wo de spray so pe ubetu enfue na se nyina wo to vezil a betimi de spray wafu na se empre nwotwe eno kro ya nso spray 1.5 acres e ya no afa 30 mils ana se obesusu atre ye dididie no miensa na wo de nsuo 15 liters afra benya bia to e wo agrochemical shop bia e ben wo Ghana fa na nyina ana se wo be frɛ 0544325030 ana 0270575030 Adama West Africa Ghana Ekuafo ye jimudi adwumayɛfoɔ memamo ayiko ya na former we master me wa ha na nanu cement me kotoma mo sɛ mo fa nya adwuma no sɛn ɛna former uhu cement no oh master wunim ade papa. That's right. Unisam cement okofa ba ye no sɛ wo to house so sɛ wo ba price no sɛ wo twa blocks so sɛ wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre Unisam cement that's dramatic. So we a mason, we a labourer, we a foreman. Na so pesa we adwuma ye fa ya kono na gina painting dia. That is the product. Unisam cement. Your
bottom and a paper mudie. Na so bi pe cement papa say ya ehemfa no benya bi ato. So we pay Unisem cement bi ato e wa chim dan ni mpatam ha. We be some cheese enterprise. Yawo Amantra, yani Dukes filling station and the D ehwanimu. Fly 0243 583 190 and 0540 659 865. So we amazing and now foreman. Na udi enipa beto cement babru 50 bucks so a ye chewa de free. Some cheese enterprise and the D aba achim dan Amantra, yani Dukes filling station edi ehwanimu. Hey! Akwasi hwade ujafo ena ne car engine awuo ya esi wodro so fitting shop wo no ah bra enyo ne kamfu si horse engine oil man no oge ene ne kyerɛ onu a piesie bra me na masam ni o akrabato yakasa se si horse engine oil no ene wo special additive a ehuru engine mu e ma ne kyɛ ne dwun ho wonti na via da kra ene me ne e ka ba fie na me fa the whole world open quality engine oil seahorse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enu ti no me kanfo seahorse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka una fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye seahorse special 40 eno ena riders and mechanics e wo se mo use you unua no kure wo mni say seahorse product ena ye papa ane bonso e wo fom semi frimu fia e free na kro seahorse engine oil nkoa na begu me car engine mo ene fra seahorse for 0244 577 559 and 0240 800 007 seahorse products enua Amafo, mi chechiam, na mi busa se wo pe fridge, deep freezers, ana ayonwa, ehe ena benya bie. ODI Electronics, mo oyiwa, na mo no, so bi se ope microwave, ope blenders, ope gas cooker, ehe ano no so wonkro. ODI Electronics, edem obi hia kettle, TV, ana se rice cooker, misre o, ehe ni wonko. ODI Electronics, edem yopo, afei, so obi pe washing machine, ana bread toaster, any mobile phone ni ho akade nso a, ehe ni obi bie ODI Electronics oyiwa asempetia se wo panyoma ebubo so bie nyina to ane bo da form na mu akwanya na twene kakakra na fa wa de a ye delivery e de ko ba bia eye ODI Electronics ebusu se tam enyoma papa bia wo pe se ye TV rice cooker washing machine bread toaster deep freezers freezer anase iron fridge microwave anase bibiti se kettle and a gas cooker ni nyina ODI Electronics ememu anya bi at a very affordable rate. Umo kakra. Emfa oni babia wo. Di ohia ne se, ube friend was 0550 900 600 0550 900 600 ODI Electronics. Babia wo bia. Utua ka wiepe. Ye delivery at the mouth. Open so a ubetima be pick your product. Ewa Ahenkan 93.3 FM heya. ODI Electronics. Ye boy. Ago Odane n'importem way Munya so na me won sempe bi de mamo 2A baby diapers na munim eto de bom ma no say die yasesa ne din abeye next baby diapers na wonim yasa hyemu kena ama ekọ nanim jie esan cotton dodo ade awram nti no o the next baby diapers ebo wo ba ojo so sign to home for ensanse bia entingu ne to ho won sum fan hawo oba ne yeso comfortable etuko chroma shanesuo cotton next baby diapers fabe boba no na ne ho beto ne say form obenya next baby diapers ewo be bia opedodo afre 0500285000 na mo shanesuo ema amubu monsanso ye wo next sanitary pad e de mamo next baby diapers ema mo fra hot so mo FDA afitwe sa edwede nkrato yi mo agya to mu say eje. Hello, Wofa, Mekot Health College, Uma Miko Yenti, and me your medicine counter assistant, many GE. Ampo, Sawu Pesa, we your medicine counter assistant, dear, and your name Mekot Health College, Anna Obeko, where your medicine counter assistant certificate program. Yeah, you reschooling in Suma 1 year where we MCA. Nanswani Pharmacy Council certificate. Now, the amount one dance on the say, Pharmacy Council Ghana, and G1 year 2. Now, your mouth free IT training so eka home. Admission Gusua Ekoso, Yanity
Enti Mansenka forms. Ye were 2 campuses. Aguna Swedro, ye were Dakwan so, Kaswan so, ye were Congo Villa, ewo New Market Bodriase Kwan so. Ubenya forms ni bi ewo campus mienu nyina. Anase Mekot pharmacy shops ahodo ewo Ghana fanan ba bia. Ni ye 2 campuses ni nyina nso ewo hostel wo ho. Enti uni ha ukra. Na se wo pe enrupa nso dia. Ene na ko Mekot pharmacy. Eho na ubenya nupa. Ghana ene amono ne de. Fre 0592 522 111 ana 0244 640975. Mekot Health College, you say health knowledge is life's wealth. Sweetheart, me check out there what you have me basisia. Na Mr. E no wafa there. Hey, Mr. E there who here o papa. Odo, e was who hear me. Who be here wampa. Esan say E-man capsules. Express Healthcare e dia bedwaso. Eno na memma, ye memma canteen kan kasa. Obi a sexual weakness, low sperm count, and now with the boy near Kakrabina and Nabeseko, Kojoto, and now prostate disorder be and a how no, me pacho, E-man capsules, aka Mr. E. And my way Bema Musese, E-man capsules, no, Yasemu Kinan Kasa, Amaunuma Bema, Oba Bojuma Brika. Express Healthcare, and the E-man capsules, and Memma Dromapa, Ediaba, Nanuetino, among the Express Garlic Bitters, Adiabajaso, Obia asthma, diabetes, stroke and a how, high blood pressure, and na bia wo nan no anxiety triti kakra no ana waya kese abroso no express garlic bitters ebema oswate E-man capsules emema dia express garlic bitters emani memma ne nkoda nyina numbi nanso de onu fie dumienu entimi numbi wo hwehwe express healthcare no watu dodo a ko adenta pantan ewon kran akimoda ochiniba Kennedy Drugstore LB Amwafo always Kede Repair Pharmacy Martin Kumi Accra Kings Walk Heba Posh Ventures and Harrows Heba Anafre 0244-866-240 Express Garlic Bitters Mr. Inie emema yebebo adwuma brika say ya Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Me pato ye da si bebre se ugusu a wo etie yen dwumadi a ugusu a wotie no so ya to ne din se maache. It's exactly 9 a.m. on the dot ewo efie ha no more ofre me obuoba ofori amanfo. Me pato bebre wadwe nche no obetumi e de aba ne ahwa kenkan ne kama so de amawo na ensem no egusu a etwa guo baako ewo mu ankrofo ani abre ho se e wose yehwe ne yeka eye debate a ase ahyase anopa yi ebi no mo kire se atichafo a wo etiti fie no enye ne kwan so ano no sanse time wa lockdown baaye no atichafo bebre yetua wo mo ka bosome sopani etua wo ka bosome sopani etua wo ka aban ne nhwe say na we kirade say won kirade. Yes, I know say some of a teacher for ni bi no na still a mo kirade na bi no more prepare final year basic school for omo control BC no na omo guso omo prepare bi no more for a year BC final exams omo an omo SS so na prepare wo mo inti. Yes, a teacher for no na bebre no a kirade but ebi mo nso de na omo nkyirade omo school omo kire only primary no from crèche ne kopem ayi ne de omo nyina ye omo ekofie but JHS for no de na omo guso a omo kire bi no mu ade omo squeeze omo ho ekokire ade ebi mo so na omo online ade kire but bosome so a aban nka se ebi no mo kire ebi no mo nkire no atua omo nyina eka enti sisi ya mpo no. Yes, Monsemo amo can say muhia cost of living allowance no. You are right, but ebra ye woman ye breboni. Inti ebinim asemo amo can say ebra ye woman ye breboni dia. Any other teacher for no so nka omu hu system ne mobo kakra. Na sabre eno omo so ne aban no etwe. Eno ne ye debate ya ekoso. Minim onso so wadwene de. Inti wonso betimi ame ate won kan ebinim che say yes. Ebra na covid ni wo mu no aban ne ye bibi kakra. Ebi mo so just say bi omo deserve nti awose aban no ehwe na odema wo mo but yere time no as we speak junior high school for omo final year omo prepare omo somewhere August omo ko chro BECE
sans na senior high for no so no somewhere November or so October almost so control was see no enti enkomo no se adenti e na teacher fo yi omo hunu nkwala yi mobo kakra ono omo ya adwen ana also so uhudi different opinion mame kwa homa no so nkodi nkomo we mra na fe yento aso ye ne owura Emmanuel Ham eko akobon komo no ye kasama for the ma Electricity Company of Ghana Eastern Region openi wote menka Ahenkan FM so ni mamu ache maje so minia umpo mboko de obo ade ade room ani mumpa ibo ntime ho ye ye de rade ase all right enti enano na yehu se mama 1 month moratorium a mo che se customers no obi bia owo problem ewo ne nkania ho omra me report voluntary abawiye what is next yo minia mefa ta kwenya we so adawase na machia etiefo anopei a omutie Ahenkan FM senia udi kan ye no Electricity Company of Ghana me pese me de enchemu bi eto ho kakransa mako wasem bisa ne so okay ya bitaya eda yemi so ewo afi ene emfia aka yenim nyina ne se eka biara ede Electricity Company of Ghana ye begigi yesika na ye de ni atofom ehu se emioma mienu anase miensa bia ye bobo so ewo sa statement a de beto abontin ewo moratorium ni mu eno na ema yinya eka no bibri nti yankasa ya ye nhwehwemu ehu se ewo se ye bie kwan to ho na ye ma customer biara ode eka no inya akwenya se obetua neka na ye se ye beye dia broni friend meter auditing ewo man ni mu nyina na se woni obi ya ade na wama wasem anye da ukoya afi na akoye ti se ne awaye nipa boni ni nti na yebie sa 1 month moratorium no edito ho se wo a meter wo asem wo a wodi eka wuntimi entia obia chese odi meter ni di juma o how bia wo meter ni mu bia no ombra na ye kan se enka ano bepem nkuada etwemu nanso mpeni ehu se yenya ehya ase no omanfo ahokeka omode je ye kwan a yebie to ho no na eso ani nti mpenifo asusu se itimi hu se amanfo da so wo ho a omo wo sa ohaw ni mu a ana se boni frɛ bibi challenges I was here tini sa akwenya ni mu edima amanfo enti eno a ya wadai ena mpeni kan se omo ahwe edi ni atufom ehu se amanfo edi ahokeka ne to a sa asem we a ye de to abontin omo beso mu nti yentimi tini ti se ne amenyo kasa idie ya san atini ekwan ni mu boni frɛ bibi extension ya extended date na kwa akosi 20th of this month nti se busumi we eda etoso ediono no eba bisia na chese afi de electricity ama ubia kwanya se ono nso owo how bia onfambra ansana juma ye pesi ebedi a ye beba ubia fie mu no ya shase aban makomako. Okay, inti for obia ebie nene dai di kan as asemi kura efa na sum. What are some of the things and amo hwe ni mu se mo be rectify? Eyo how wo mo famra na mo rectify? Ye wo obi wo ho a boni frɛ bibi prepayment metering mean didi se wafidie ni kwetri. Nti mu area no all prepaid any ho. Nanso ye wo prepaid meters omo use prepaid ni na wo how wo ho a se wuntimi ento credit e wo prepayment meter ni so a wo de ba ye behwe na se wo ti asesa ma wa ya besesa ma postpaid customers omo so a omo enya meters obu ho a na ne bill mbae omo a
omwenya meters da ne bill mbaye men ka say wo bill mbaye nti electricity company of Ghana ye de wo kana chew ana say ye power assembly nti ye mbegigi sika ho ekonya wo ho a wo se ye ba ofi ni ye begigi sika nti ye bi kwan ama tebra na bra ye office na ye nhyase ye ema bill ena customer bia ono nso ya broni fe ni meter 40 meter te meter ni ho atochima betimi abanse enim na du agra da akra dwa ama etimi ese meter ni nyina wo beba ye office no abe reporto na samri ya ye wo mu ye pie sa kwan na to ho ena ye wo customers nso a broni fe bibi so mo aye bypass ana so mo aye meter tampering emrani trese si eba ufi ni ebe to say why meter tampering na I was say ye do fa emra kwan so na electricity yes do ye wi e dia to ho nti why sa meter tampering no kra ye trust bra na ye nu ntnase na ye nhwe ni enya unit recovery ni enwebu bibi frɛ broni frɛ bibi administrative charges nti senka ya ba ufi beto ya anka sika yedi bebubu edi atie ka no ebe kɔso nti bra na yankasa yenhwɛ na yensiesie ma na sɛ wɔse ɛsesa omika na ne aba ofi abɛsesa ɛna ye twa to so ye customers a ɔmo ayɛ any form of illegality bibia ɔmo ayɛ a ɛmfa mmra kwan mu no yɛwɔ abɛɛfo nimdia a yɛba ofi a yɛbɛhu nti wobɛyɛ w'adwene sɛ wayɛ nanso wode sie electricity nti electricity ama kwan sɛ bra na bra yɛ offices bene wo ka sɛ office biaa ɛwɔ Ghana biaa ɛyɛ electricity company of Ghana office no woba yɛbɛhwɛ ne yɛne watena ase na biribiara a wɔse yɛ tentene no na yɛatenentene no na atiefoɔ nhyɛ no nso sɛ wei ni yɛ moratorium ni nti sɛ wayɛ mfomsoɔ koraa wode yɛbra menka sɛ woba a yɛbɛkyew na sɛ yɛbɛgye danse wɔ ho a ɛyɛ a small arms commission ɛdu mmerɛ bi a ɔmotumi bie kwan to hɔ sɛ wo a wowɔ tuo ɛtuo a yɛn license anaasɛ wo a wowɔ tuo a wofoo sɛ woamfa mmara kwan so ne nyaayɛ no wopa abra na yɛmboa wo na license tuo no anaasɛ ɔmo bɛhye no a na ɔmo ahye no na obiara ɔyi ne homa biara no nso yɛnyɛ ne hwee nti sɛ woba a ɛbɛboa wo na sɛ woamba mom na sɛ mmerɛ no ka ho a ɛdeɛ na electricity company ɛba wo fie na ɔbɛhu saa nneɔma yi biara yɛwɔ ho kwan a mmara no ɛhyɛ yɛn kutupa sɛ yɛmfa nkɔ mmara no ano na yɛmfa nkɔ na biribi a ɛwɔ sɛ yɛde wo ka no na yɛde aka ɛnɛ dɛ chief justice ɔmaayɛ court ɔde maayɛ ɛboro mfeɛ 9 akyiri ni a yɛhyɛ ase a obiara ɔto electricity mmara no yɛtumi ɛde ne kɔgyina mmara no ano na yɛtwe na so enti yɛ sɛ yɛahyɛ da create a special court ɛde ama ECG for ɛno no chief justice de ama yɛ dadaada a yɛde yɛ prosecution ne dodoɔ na ne kɛseɛ ne paa ɛwɔ Accra na megidi sɛ mpanyin agu so a ɛyɛ ahoboa ne nneɔma a ɛbɛtumi yɛde bi akɔ regions ne nyinaa yɛkɔ yɛnim no ɛyɛ electricity company of Ghana yɛwɔ yɛ specific region a yankasa yɛ operational region a ɛyɛ a ɛne national regions ne bɔ ɛdura kakra nti ebi a yɛka sɛ eastern region wɔ electricity company of Ghana yɛhyɛ aseɛ ɛfiri Afram Plains a ɛde ba bɛsi Akimɔdan yɛne nsanwom na ɛbɔ hyɛ ba wobɛhwɛ a nsanwom ɛyɛ part of eastern region nanso yɛdwumadie no ano kɔ akɔsi signboard nti na sɛ electricity company of Ghana yɛnyɛ regions no yɛdi markings no ɛyɛ slightly different from their ɛwɔ national way no. Okay, I see. Okay. Enti after 20 days, you know, what are some of a corresponding punishment be
ɛwɔ hɔ no mo de ma nkrɔfoɔ ɛna yɛwɔ LI 1816 ɛbɔ ɛhyɛ electricity company of Ghana ahoɔden na yɛdidi adwuma na emu ɛna yɛ asotwe a ɛwɔ hɔ nyinaa ɛde yɛyi free na sɛnea medi kan yɛ no yɛbɛba efiefi mu na ɛno no yɛ national audit nti yɛate tax force dada na ɔmo hyɛ ɔmo adwumadie n'ase afe etwa mu sɛ wobɛkaeɛ a yɛkɔ ndwuma bi so ɛde abɛpem afe mu koraa na tax force no ɛyɛ adwuma ɛma yɛkɔtwitwa state institutions bi koraa light na yɛnya new managing director sisi a nti ɔno ama yɛhu sɛ customers ɛyɛ yɛnamfoɔ ɛne anim mu di dwuma nti yɛpɛ sɛ yɛyɛ adeɛ no a yɛyɛ no yie yɛpɛ sɛ obiaa ɔde ɛka kapre anaasɛ dama ɛbɛtua ne sika na yɛbie kwan no ato hɔ ansa yɛde mmara no ayɛ adwuma nti yɛnya wie ne saa adeɛ a sɛ yɛba wo fie na wato electricity mmara deɛ a ɛneɛ na sɛ asotwe a ɛwɔ hɔ a yɛbɛtumi ama wo fine yɛbɛtumi ama wo prison sentence depending on bɔne korɔ no a wayɛ yɛntumi ɛnka no pɔtee sɛ yɛde wei bɛkɔ ne akɔyɛ wo sei yɛba wo fie a sɛnea wobɛyɛ wo bɔne no afa no ɛno ne yɛbɛhwɛ ho a yɛn nso yɛbɛtwe wo atom and I would want to believe say because of this amnesty more edema customers emma bills are ebeba subsequently no enkwa animu de electricity company of Ghana yɛde mmara ɛna yɛ adwuma ɛwɔ man mu yɛ bills a yɛgyegye nyinaa ɛyɛ biribi a bonifrɛ no yɛgyina approved tariffs by PORC and yɛde kyekyɛ bills ɛde ma mu nti customers nyinaa ɛbɛdi adanse a yɛde bill brɛ wɔ a yɛkyerɛ mpɛn dodoɔ anaasɛ bosome dodoɔ a wasɔ anaa ɛna dodoɔ a wasɔ kanea no ɛna yɛwɔ rate ɛyɛ approved ɛno a na yɛdidi dwuma nti menyimi ndi sɛ yɛbɛhyɛ da ne abobɔ yɛ tirim na yɛde bills abrɛ obiara ɛsan sɛ customers so ɛwɔ ho kwan sɛ yɛde bill brɛ na ɛyɛ disputed bill a wobɛtumi adwane akɔda ne PORC nti electricity deɛ yɛnyɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛbɔ yɛ tirim abrɛ na mpɛn pii yɛka sɛ mpanyin ka sɛ wabɔ mu ɛna ɛbɛkyerɛ wado na nneɛma a wobɛtɔ akɔ wo fie na wasɔ no ɛne mpɛn dodo a wobɛsɔ obi koraa wɔ hɔ a na ɔwɔ electrical appliances bebree ɛwɔ ne fie nanso me ne wo kasa yi ɔnhyɛ daa ɛnsɔ bebree nti ne bill no ɛda so wɔ fam na yɛ mita no a ɛbɔ wo fie no broni ɛfrɛ no sɛ ɔyɛ artificially intelligent nti adeɛ biara a wobɛsɔ ɛwɔ wo fie no mita no ɛbɛhu na ɔde ahyɛ ne tirim nti yɛn nso bosome ne so na yɛba ne yɛbɛbu ho akonta a ne yɛtumi ayi ɛfiri mita n'anim akyerɛw sɛ nneɛma dodoɔ a wowɔ wɔ wo fie no wode yi so anyinam ahoɔden no ahoɔden ne sei ɛna watwe nti bu ho akonta nti atiefoɔ nhyɛ no nso sɛ electricity company of Ghana ɛnhyɛ daa ɛnkɔfa bills ɛmbrɛ amanfo a ɔmo abɔ ɔmo tirim anaasɛ yɛbɛyɛ saa deɛ wei awie ne ahyɛ daa atoto ɔmo light bill mu agye sɛ aban ama yɛn ho kwan sɛ yɛnto kanea no buo no mu ɛno nso no ɛba ne saa a yɛbɛba mo afiefie mu na yɛne mu abɛtwitwe nkɔmmɔ akyerɛkyerɛ mu sɛnea kanea no buo no ɛteɛ ansa na yɛahyɛ ase adi dwuma. Okay, and my final question, and so dear echo so Kroboland. What me I build a consensus more rich equilibrium. Me pacho o say ye kasa ahyase no. Me ka say ye wo demarcation e wo
ye ejuma yedi no okay me di no me he ebesi lower lower ha say yilo anti e hon ka mo ho me manu no eso akosi aseswa ene important okay me ndu apa e hono okay Matias me enka ho asem tisia se ehu behia se me nua na owo ho no behia na numu asem a metini aboawa ma wenya ne number ana se wetini ni nenya akonya se atwetwe okay I respect your decision nti ye be ne saa mom ma me na se anopa bibia ni e be san ba biem yo men so me da se wura okay nti ye ne kasamafo e de ma apuye mantem Electricity Company of Ghana ena ekobo enkomo no Emmanuel Ham ne din eno no nti wono ne ekobo enkomo no 18 minutes into 9 a.m. live on Ahenkan933.3 Mpepa cho jumede din de mache men so frɛ me obowo ba ofori amanfo enti me earlier story ana me ka ho asɛm no enkrofo a ade na beda ne debate kɛse ebi mo kyerɛ sɛ wɔ sɛ teacherfo no kɔkyerɛ ade san sɛ aban no ɛwom sɛ ne ɔmo ɛhwɛ animu no ɛho hia de but ɛyade a aban no so ɛbere bi atwam aban no ɛyɛ bi ɛde ɛma wɔmo a they have to see ɛno nso so na ɔmo nye bibi mfamfa ho enti ɛno so yade a yɛ dwendwe ho pa ɛnya asɛm ketewa but mame san kwa homa ne so biom na afei yɛn konkodi enkomo wei emra sisi a yɛkɔ na yɛne PRO ɛde ɛma Concerned Student Nurse and Midwives Association akɔtwetwe enkomo Alhassan Kumsin too bad. Enti yɛhwɛ sɛ yɛbɛsan de Kumsin aba biom na yɛne no akɔbɔ nkɔmɔ. Ɔmo de ɔmo issue ne sɛ ɔmo kyerɛ sɛ IMF na yɛkɔ no. Anhwɛ yi a ɔmo tete sɛ alawa kakra yɛde ma wɔn no na yɛba ba bi twam. Na ɛno na ɔmo nso ka kyerɛ aban sɛ ɔmo ma ne warning. Alawa no onim na ɔmo de ɔmo nsa ka asɛm bɛto ɔmo. Nti eno na yepɛ sɛ yɛkɔ na yɛkɔkɔbɔ ho ɛnkɔmɔ wasan ba biom. All right. Kumse no tebe nka. Mini ameto nka pa. Okay, nti mamo achi ababa Ahenkan FM so. Mejo so mini abema. Umpo mboko. Nyame adom me ho ye na mo nso e. Nyame adom me nso me ho ye papa. All right. Na mo bokoko anase eyedien, what is the message? Mini amedase na mecha wati for menim say ya nkan radio so na edi nsemo fa Ghana mpanyinfo bete na omaya akoma so ade amaya mamati fo nso ataye chi den se me pese ka kira ban no na me ne bibi mampanyin dada akofo ne kofa allowance ho sense me bae se mabunu na ni bechi no makotwe ni college enti oye ma ne boy ma professor Mel betwa so no podie obepige skenim kama ema ni je eben na enu achi na mampanyin dada John Domani ma amanzo bae ono de kosi onimu faso e woso nti obi twem e ma ne kan ya so mfie onti obi a wai so dwanfunu no nti e pa yen konkoso ntia no e de nso konkoso tia no ne wotencha operation baba enia saa do ni nyina mu na ado ne NTP fo nso bo nso aka che se yen to aba ma omo ye to aba ma omo betina kunya so a omo be restore ya allowances no amayen e ne ekoto aba na ma wo mu oba yen so ani ehwamo wa restore the allowances amayen na minia de etiefe ho ahocha na 2014 eye nam so e ma ye de onkodo ma ye mefmo mo e ma ye ya ye try allowances mo no na ye hwe ili ahocha saba Ghana ami asanso Ghana foto IMF wani hu no say pasha na nu mu ho de sie no e bi bitimi asanso asibi nsa se de na anya oye ha ye nya ofaye ti hu no tenti na bo asrewa ojine ba gwa no yi ni aso nchen we kokobọ na de magana photos support no for yata na NTP aban fe tie ba bi enya agbe be ko school alawe ba na ni age se binya emoa nti e ko ni akoje NTP ya kwa ko duru fifi aka kwa na ebewie
na mo betwa mu ana tese school na akọ ni nyina ayɛ kwa yenye sika ntua fees nti ebe yi obi ame abafie yɛn so yɛn mpɛsɛ saa deɛ no bisi nti ɔne ayɛbɛfo kɔhyia no sɛ kopie nkɔmmɔ nim sɛ wɔsɔ mu twa allowance mo ka nkyerɛ wɔ mo sɛ ɛne deɛ ghanafoɔ ni ɔmo de ɔmo nsa kaa ghanafoɔ nyinaa ni na ɔmo de ɔmo nsa awɔ nti ɔmo nyɛ no mfirim anyɛ saa na ɔmo twa mu deɛ a menua yes na ɛka no sɛ one we will not accept the cancellation. Two, some years on between us, we will resist those attempts even with the last breath in our nostrils. The message I carry no. All right, and inti ebi mo so kyerɛ sɛ alawa yi mu kura mpokura no enya de a eba inti yesi ye afiri hɔ prɛko a sɛ yɛ ana mo nsaka every month bia mo nsaka musika me ya de nka osi nsaka na nso 1 year 1 month eni yen sankes kan bi da 1 year and a 1 month eni woman yen sankes kan bi da obai nua no teacher training eje omo de e prɛko omo GB one more police training, military training, fire service, immigration training in Ano. But some of you are not the normal Kuida head on Bessom day. And so young student nurses and midwife 1 year, 1 month in ye, a bit mad. And fire Italian you move away any school at Casa by a bit ya. Into Subam Pa, than a deal school to Motia, Matia, Yamaye. Schools been so Montia into last semesters and the end of semester. No, you could map the Bru 20 and Omenia Konya. When you are when you're F9 in 8 courses, F9 in 8 courses, no, you had 46 CGP more. And so, Betty, she, a year one really year, say, and you were dear, because 8 courses are what feel with you, as you were dear, no. I want to name a school beam. Your dear school, your school see me to 60%, and Saniaba. You need a lawasu. It's in the bar media, Quakutia, your dear, and my. The better than 60% na kutia kwa tres kuma kwa jendi tia kusia die. Enti minko. Enti you move away in that one say beba. Enti egusa wa twe mu aye twe say ba ne dia ya ade. Enti e twem kura na e twem a en da so bi ani ho. E che say ya brabo no e san so e be ye basa. Say say cost time any money o school mu ho a che say e fa so bia maso. Enti e wo mu say o mu ntua e madie. Then so minia eno no ye that a buy the car e dan te boa obetua then that so no ho ya ye twen so obetua maye the trapa so betwa mu die la yem so nem na so chima. Okay, but say we are aware say mumu bi awie school kra tetifie still la way ye de wo mu car emaye we are aware na we are aware about this na even mu ankasa kra mo wo school mo nsanka and you can tell me now it will be who say near Kakra Prequen. William, I mean, on what grounds and what I should say in Trim, the internet in Trim. And some of the Macacha way say, I see Mui, ya bodins here the Bema, Bosome Swan, Yam Farm Mount. It's ready, I said, a young free and young tia, say young tonswa. I quite say, Yafao, Abe Juma. Na. Waye juma na be Africa waketu yenya mai enke muminia da krote kwa na bumu aba ya no ba na ho ani je nko sirem di kaka na ban so de ka enyehu chance edin fi ha kora mpa unim so de ka onim so de ka obetu ama nemu te bibia se ni ho dia ene he is not entitled to pay anything to you na uwia no bi no mo kasa ahokire wa Ghana ntino nka yenti atie na wo muntwem enti nka ma no nkenya hwe ya na mehu se mu nyine nya atwem eni ubenya university lecturers ubenya teachers ubenya government appointees any officials abeka che say alawana kwa yens kwa pe linia omu nyine nya atwemfo bosome so asankofo nyina akọjọ monthly allowance na ve salaries so omdom salaries thousands of Ghana cedis omu wia omaji dressing allowance omaji cost of living allowance, omaji traveling allowance, any other allowances. Yeah, no so kabumwa in a month. It's a bro another thousands of Ghana cedis every month. Omoji any thousands of cedis. Ne 8 million money. Yenkwa student nurses, ne midwife. Ye 400 cedis or something a month. Ne be money. Okay. Yeah, yeah. Nintendo munchen. Yate. But here the endom so munye change yamaye. What have we done wrong? Where did we go wrong? Or is it that we are not relevant to the country anymore? Yate enti so far no semo bon training or radio any TV song kwa na
Madre who so officially no mo ben notify aban no with monsemi. Many am that say na what you try mu na wi yesterday na what you wi e na e beto just ye call IMF. You see na what you ma mo say IMF for na e ba mo no meti nkomo. E just ye chen kata dia kwa aban mu na mpanyimfo di ho nkomo ansa na press release na anhwa wo be negotiation mpo ansa na mo hunu letter no. Enti na wo say di kan ba sense Ahenkan radio a ne mo kasa so say mpanyimfo ni tie. Enti mo di kan ate ehun de e pese ka kire omo ansa na petition mpo eduru omo na ase. Enti enyi ano keke enye radio ni TV so keke enye kasa na mo ye petitions na everything are ready. Ye nyame adoma Tuesday the general secretary at the airco or the Biko Ghana Health Service or the Biko Ministry of Health, the Biko Ministry of Finance, maybe it's a presidency. I'm a mohun, ye request any idea ye share any more fair by no. It's near not keke, ye deka, nemum, ye 200 more. Okay. Aka how many days or months now we me Akata aka 1 year. 1 year. Okay, any okono be to me akon. I can say 1.5 years, because okay. I'm now in the second year, and we are now going for the second semester. Now, ekoba say through this semester, no, and answer the second one, no, na okono mo kon na enwie ko a. Mo wogidie say omo amode baton ne be ma omo no be to me ato aso on. Me ya baton we say nkomo bia, say ye na second semester in so kono wie na maya minia e di no ka me na me no ka na me ntua me school fees in the school me ntimi nko bi me nua bi no me ka won e yi yo mo dia nyina betena fi e di nyina yi ye dia se be ba be ya de so am ye busua nom de ye mma fi ye sesa ikuku ni e kaka free school mu ha ane nante ko e be nante e free schools aho de wo mu nyina ne aba besena ko aban mu presidency me nza o mu bi ewura ho enti kwan no ho de ye better on ye be kwa akodeda enso mo yen awian hye yen yewu na kwasa na mampanyi na adre na ban hu ne say ya lawa na o mo hye ho boso mbetua na o mede o kuwure school no mentia no enu ntimi ye yedi aba bededa kwan no amanzu abure ama awia hye ekunye no na o te ho na metimua ebebu ne bemu a na ebu ne bem enti enu one of the things ye be here and I know say this government is a listening government yeah all the na agene da so betua lawa nim anya sa na otwam a menia Penifesa abaye de botechi no eno ane de boba aban bi ba betwa mi ahwe de ato wo mo na o de ya aban na so teso na obeba betina ga na kunya so na betwa ala wansimu a abaye de botechi ni anto antwino eta ho ye besa amaso de aboba. I see. Na we ya wo ka se mo bekọ de da ayi omampani ni fie kwan no ana se na adwuma mu kwan no ene ne kan ka ho ye hunu bi pan NSS for a omo kire se omo bre ye ntua wo mo ka yen nyina ntinsi kurum nkoye demonstration nipa be 2 pene bae how sure and away say e duru de ahonkrofo yi on ba be ye de wo kan Minia you could have concerned student nurses and midwives association of Ghana na you could tie mosome muni we na you could ba te friend Ghana Nurses and Midwives Trainees Association ye friend Jimta na empenyifo no hwamodi o medi enti and some of us from various institutions are concerned na yeni abrese pese ye gi bia akodi aban no ho no yakika bu ma ya te se akui enti yekui enye compulsory because of freedom of association you bia na ye hwe ne so meka ye ho ne mu bia ne ni abre pese o gi ni bi fu aban no ho na emma ne life any the school enye basa no ne yakika bu enti se ye dia anaze family free school ma we have nothing else to lose. We have nowhere else to go. And you know, it shouldn't be a problem. Yate, young fancy Hannah, I will wish you well. Be near your best sign, Ababium, Nayababi Honkomo. All right. Inti Yane Alhassan Kumsen or your customer for the Concerned Student Nurse and Midwives Association of Ghana. And yet in the Kobo and come on some 32 minutes after 9 live on Ahenkan933.3. Jumedi Augusto which you need the match. And come on it also. Yeguso. Ye na 11111 Eddie Ifri ho and no more. Okay. Inti and also so ababe bibia ho na adia ba ko enro mi hu ya me yem hye me pa.
yewura Akoto Osei. Akoto Osei a presidential advisor on economy. Opani kyerɛ sɛ is it finance or economy? Den yɛ sikasɛm no ekɔ wiem hɔ ayɛ. Opani ne sɛ ne nyɛ na doctored. Me anyame nwanwa because yate wo sɛ meka kyerɛ wo sɛ den yɛ ɔmbɛba abɔntia bɛka sɛ doctored because Ghana ha na ɛwɔ ne deɛ ɛnkyɛ na denials yɛ adwuma. Nsɛm a wɔkeka yɛ nyinaa it is what it is. Na afei it is what it is ni nyinaa akyiri no. O bɛka kyerɛ yɛn sɛ na nyɛ wo a ɛne na it is what it is ampa. Ɔde krataa ba abɔnten ɔkyɛ sɛ ɛne no ɛnyɛ ne video sɛ audio no a ɛnra yɛ utie bie yɛ bo bi ma wote yɛ no. Na wɔka sɛ almost see break the 8. Yɛm breaki 8 bia we are going to opposition. Papa na bekasa. Sɛ ndra meka kyɛw sɛ ba bekasa enye no a. Ampa me sorry ya nche na de krata aba abontin obekasa enye no a. Nti normal. Ghana ha de obi kura timi twa 360. National security o. National security boss o twa 360. Suko no ma mo bon se bi mani timi twa 360. Still I know that so occupy the position. Mame nkwa homa no so bi emumra. Mene Yura Mark Opoku Setre or your labor expert yɛne nkɔbɔ nkɔmɔ kakra ɔpɛni wote me nka no pɛ mamu ache mejosuminia umpum de nyamena domboko patana mo so nyame adom yɛnsu yɛ ho yɛ papa nti ebinom nsɛm a ɔmo ka ne sɛ teacher fo yi asɛ ɔmo yɛ insensitive kakra wo yɛ labor expert ɔmo ka saa asɛm no ɔmo yɛ right. No, make me aka say condition no ɔmo yɛ right condition so ɔmo yɛ right ebina sɛnea bɛsi afa no ɛsan sɛ sɛ wɔhwɛ Joshua Leasing Package anaasɛ wɔhwɛ the Labour Act 2003 651 yɛwɔ adwumawura ne adwumayɛni nkitahodie sɛ wɔhwɛ the right of employer. One of the rights of employer is to employ a worker. That's one. To promote a worker, to transfer a worker, and terminate the appointment of a worker. Sanchi say the right of employer. And I will call the right of a worker as well. You have every right to terminate yourself from any employment. And now you have every right to join any union and fight for the better condition of service. And to me, baby, omo free bano cafe, omo teacher for no, or they are not sensitive. Okay. So in terms of illumination in the kanka, you say, me omo demand say the Nicola. So they bet me a cushion or more. It's answer okay inflation the economy no say na esikwa. Omo here bibisa. Say be boa omo. And I say ye share it's not part of the salary, right? It is the situation on the ground. Demand for yes. Inti no nama argument no the support and say yes. We all appreciate the fact say or many more day and it is demand for a cost of living allowance. They are right, but a bra you know. It shouldn't be the right time for them demanding for a year cost of living allowance again. And we are talking about the same people time wana okunimu ya denya bibreshishe fie no Abai was still paying some of them, not even some of them, was still paying all them. Of them. Yeah. And then na me ka say kwa bi say ye hwe dwumayefo enkita hodia edu ba bi na say dwumawu a ho kyere na wo say dwumayefo e consider edu ba bi na adwumayeni nso ho kyere na say dwumawu a nso consider nti na waseti say getting to baby full 1 year among school among ye bibian so na epi omoka as compared to the private sector no omo ko adwuma bi ko na epi no half salary edu ba bi ko na ye ntua kora but ultimately for employer no enfamra kwan bi aso because there was no productivity and the issue about and so na ye unforeseen happens natural enti no bi na ye enti say many omo kasa no ya adwua
Senke bi obi a waboa wo emra na wo de hia dem na be getting to there 1 year. Na wonye adwuma na otwa wo ka do na nya wo fault. Now they compare other private sectors be be kura lusu omo job. Na anka dru be nso anka adwuma wura nso ho kire na e wo se ne anka wo ka no e bi amonso mo pobegya mani na mo hwe situation no. Ne wom kura eye yi ni se ye share employer no ka sika sem ayeden. Enti e bia momma ye no nsu ntwen ope. Workers no nso e che se bi ye hwe enema e koso so ye nsu ntini. Enti na wona a o ka se omo ye incentive no ye che se omo no ye adi enkunim ho. Na what na me kire ya se. Yeah, se omo ka se obi a waboa wo mre bi na enka won so adu samra se ne ho kire no pa ye nyina nim se wo hwe IMF obam ne ne ma ye no kura ba be ha adwen na nka bi amon so mun consider na nka ye nhwe kakra ba ni nyina ejina tika ho die ho enti obetumi akasa obi kasa onye wrong and ye hwe the other side nso a say who demand for a increment of salary ye ne ma me no wo share the financial position of the employer. It is a call for negotiation of salary increment and also negotiation of a percentage increment of salary. So AFBI na unions for no a do baby omo negotiate. And you do one as a way na say aduma wura mpese or the be beka ho na ekoya asama one of the prerequisite ye the year aduma ne say you look at the financial position. If you are not pay 50%, will be pay 20%, will be pay 30%. If you baby omo negotiate na aya deadlock. Adwuma wura asɛm mfa bi nka ho adwuma yɛ force them instrument yɛso yɛ mpe ebasa e wo say yɛhwɛ the financial position of the company sɛ nka mo FM ho a yɛhwɛ mo accounts yɛhwɛ sɛ you are making profit nneɛma ɛkɔ so ɛna mo mpɛ sɛ mo sisi workers no ɛyɛ one of the yardstick nti ebasa then you force the employer to increase it to a certain percentage but say bi edu baabi na sɛ employer no tumi sɛ or run bankrupt sika bi amfaso bi ama adwuma a wɔyɛ no mu a na sɛ wo demand a obi bɛka sɛ he na yɛnkɔfa sika no yɛ den ɛmfamfiri enti ɛhɔ no nso ɛyɛ ɔhaw kakra ɛdi nka baabi a yɛdi deɛ nka yɛnyɛ ne mmara bebree yɛhu sɛ ɛyɛ nɔkorɛ sɛ ahokyerɛ aba ɛyɛ nɔkorɛ sɛ adwuma wura ahokyerɛ no nanso ɛsɛ nka mmaabaa no bi ɛba sɛ ɛkɔyɛ twintwintwinti a kyɛ sɛ ɛkɔyɛ sɛ meeyɛ na kyerɛ womfa ma me a menyɛ a na afei bi a na yɛkɔ say a private sector and say your employer be a then ya banya obetumi take decision be a and your president and my workers no and no na bind there yes and na bind there won't me because yan fa mo from here example say the mo demand say ya ye kan na adwuma wura fi say on tia there na obeka e bia wo beka say no e the adwuma na menya say na nka beka and I no won't have a cousin. No, no, they were no now. Oh my, they don't care capture you now for you must have a casa. And I do around to bet to no. Michelle me are more near in fact, means when you do my phone make so. Maybe now, mamma. Bimu akati ya omo mbeko fi na akati amedi abeso ebimu so na chese ye ho ahan. Okay. That decision you know we na say ye no wo adwuma mu a wo ji say dia so nje beba. Would you be important na ya be take side decision way? Entina adu ba bia e wo sa afanu na ehwe nko kan. Na ya de niam be to fam because they say baby akodu no say you can say you twene tan ya de or how beba. Niam we nyina do say niam no kasa background no kasa ebi mu kasa edu ba bi and they are buying so be you media na I don't know say if I come up say they are expect to be their bad there na say buying crop bi na e kan there. Okay. All right. Inti afei na me ba ehɔ no mo no. Meeting a aban no yes omo emra ne yenkonkonkoye no. Omo koye meeting no, but omo ntimi anreche any consensus bia. The meeting ended in a stalemate. Enti dear ben senka wo aban position now a aka decision ben na wo be take. Oh, say no, assemble ya mani kano edi, especially a bed my phone someone. Abufu o say pa enti nia nka meka kira ban ni say any workers ni say e say apanu no nyina eyanti ase bi. On say adwuma na wo ye no. Say me feel say e bi sika wo ho.
ɛna adwuma wura no abu n'ani agu so ɛna ɔne ne yɛde ne mma edi adɔdɔdeɛ ɛtele nkurusa mu na yɛmfa wo ho ɛna wotumi sɛ sika wo ho ɛna yɛma mu bi ni a you have every right to a limit. ɛna sɛ adwuma wura no nso yɛ bold ba na ɔbɛka biribi kyerɛ na ampa wohwehwɛ mu na sɛ biribi saa nso ɛwɔ hɔ a ɛdeɛ na ɛsɛ workers no nso mo so mo consider mo position kakra na mmom yɛka ne sɛ no nea moyɛ no yɛntie mo asɛm nea mopɛ biara monyɛ a na ɛde ɔhaw bi ba na adwuma no a yɛ adwumayɛfoɔ no yɛde lu baabi na adwuma no asɛe na adwuma no sɛ adeɛ na ɛba ɛde ɔhaw bebree bɛba ɛna yɛnhwɛ sɛ yɛyɛ adwuma yi wokɔ adwuma a na yɛtua wo ka productivities no kɔ so a ɛna akatua yɛ dɛn ɛbam ɛsɛ nso productivities no nkɔɔ soro ɛna yɛsan so yɛti atua nti mɛsrɛ sɛ yɛyɛ saa ɛde ɔhaw bebree bɛba nti aban mbra fam ma ɔmfa abufuo nkase sei na wɔkɛse no nso ɛhu sɛ nea yɛdi ma no sɛ yɛnya kora na yɛnya biribi kakra yɛnhwɛ ɛtɔ da bi a ɛyɛ ana behavior of the employer ne character bi na ma adwumayɛfoɔ abufu sɛnea na mekan ɛdi ɛhu sɛ nneɛma ɛde but nneɛma bi ɛkɔ so no obi pɛɛsi mu anaasɛ obi hu sɛ saa nnɛte ebi a na ɛwɔ ebi wɔn nso a na ɛnim ebi a mekasa kura na wɔn yɛ ho kyerɛ yɛ nyɛ material mfa nyɛ adwuma no na wɔtotɔ fie do wɔ girlfriend ɛtutu kan kɔ Dubai ne nneɛma a kyerɛ sɛ adwumayɛfoɔ no wobɛfu ebi wɔn nso a na ɛyɛ hearsay yɛnhu ne ɛkɔ ɛnti sɛ yɛnɔkorɛ sɛ ahokyerɛ aba na yɛn nyinaa yɛhwɛ ne yɛkɔ deɛ a yɛbɛsrɛ sɛ afanu no nyinaa mbra fam because sɛ yɛtwi mu tan a yɛbɛte na nea na wo producer no ka no na yia na ɛno na ɛbɛbɛm na ɛba nso ɛbɛboa yɛ anaa ɛyɛ IMF wo yɛaba yi kura no ɛyɛ nneɛma bebree bi atumi si wɔ ɔman yi mu. All right, so do you foresee say ɛyɛ possible say a teacher for you almost strike sisi ɛyɛ ebetumi aba I know say ebi esi wɔ Ghana da but is it possible say betimi repeat ne ho say teacher for you almost strike aban beka say ye mon kokora ye fa foforo no it means possible say bi nso asi wo Ghana da o if you see that but current intimate possible den ya fa no be edu ba bi a den na aban panin kokora kana mbama ye wo mpanimfo bi wo man mu a on betimi asore gine mu ama asundua aba enti no de emmam kura da bi aban egnia wo mo workers no so hia ban na mo masam na aba asam so ba yɛn pase kan na etwa yɛn na yɛwɔ nkyɛn no deɛ ɛbɛso so gya guma keka nsɛm bebree ama sei na nso yɛn nyinaa yɛn hu sɛ ɛba ebi ka yɛn yɛn ma ɛna wɔ school enti yɛn nyinaa yɛn sharing towards a place a yɛn nyinaa yɛbɛka ma so yɛ ba mo ma yɛn yɛ so ɛne sei na aban so sei na workers sei ɛba saa na ɛma pɛpɛ yɛn na yɛpɛ no ɛnyɛ adwuma na yɛtwekɔ akyi nanso ɔman no ba yɛn nyinaa yɛwɔ yɛn consider no yɛnhwɛ ne yɛkɔ so ɔman mu adwuma wura ɛmmra fam na adwumayɛfoɔ nso adwuma wura na yɛnhwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛde asomdwe bɛba na yɛkɔ yɛn sɛ ɛbɛdu baabi a ebi bɛka sɛ na adwuma koraa ne nyɛ biem obi so bɛka sɛ no ɛdeɛ mayi wadi na ɛkɔfa nsɛm aba ɛno deɛ yɛnduru hɔ na yɛnduru hɔ nso yɛrɛ ama yɛna ase biribi ani yɛbɛsan ba biom alright nti yɛne owura Mark Opoku sɛkyerɛ wɔ no ɛyɛ labor expert ɛne yɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ ɛde fa teacher for strikes ne nneɛma ahoroɔ ɛkekeka ho no ɛno nso so ho nsɛm ɛno no ebinom nso kyerɛ sɛ yes they understand sɛ nneɛma mu ayɛ den but nneɛma mu ayɛ den aban nso so is hell bent on making sure sɛ we see ɛyɛ national cathedral nneɛma mu ayɛ den nanso aban expenses ɛwɔ soro ɛne nti na mo ayɛ sɛ ɔmo nso so ɔmo yɛ adwa kakra no but ne nyinaa mu no obi to ne nyom say kowa di kowa ni obesu an obesu yeah din yo okay ma me fast da ma boafo na me ntwa me homra me ba na afei me ma wo kwan na nso bra mu bi ne nsɔre so e ma dwumadie foforo meto aso enti Unisem Cement Ghana Limited cement papa pa aba bonten so say ye pepa mu die rubber mu die Unisem Cement Ghana Limited beboa wo ama aborosan project bi a woyɛ no ɔmo betumi ahwɛ aboa ama nneɛma yɛ kama pa Unisem Cement Ghana wo de ɔmo ana ade asɛm Samchi Enterprise ɛna akɔfa de aba akyemɔdan Amantra Wache Junction hɔ no mo a Amantra ɛyɛ kama pa ɔmo junction hɔ ɛno mo na Samchi Enterprise ɛnso so ebutuo mepakyɛw oba yɛ wɔ mmranteɛ ne mabawa yɛtu ɔmofoɔ wɔn abene ɛbɛma wafutuo di afa dan no a okwakosie no ɛho cement bags bɛsɛ duonum oyɛ mason ni
na wobɛtɔ a yɛwɔ akyɛdeɛ kama ɛwɔ hɔ no mo de ma wo wopɛ sɛ wobɛyɛ agent na wo nso so wotɔn cement no bi a 0243 583190 0243583190 ɛno ne number abɛfrɛ na yɛtumi agye wo so kama paa afei ano herba ɛde bitters ne capsules aba abɔnten nti sɛ koko na ɛtete wo sisi ne yɛ wo ya anaasɛ ɛnam nyareɛ ahodoɔ bi ɛna aba wo so ana ebia akɔnɔ a ɛwɔ sɛ wonyama wo yere wo kunu ate kɔ ɔbaa wo kɔ afikyiri obi ate wo nka ana adwapadeɛ ne na aka kɔ mu a mekamfo ano herba wɔn mu bitters anaasɛ capsules no de ama wo sɛ ɛyɛ capsules o sɛ yɛ bitters o deɛ ɔbɛfa bia na yɛ adwuma baako ɛyɛ ata ne ata ɛbɔ adwuma paa EK Asimim Drug Store ɛwɔ Achim Odan Old Town Zango ɛhɔ nom na wobɛhunu ɛyɛ EK Asimim Drug Store ɛwɔ hɔ wokɔ baabi bia yɛtɔn bibiduro nso a nsa bɛka no herbal bitters ne capsules no bi wɔ hɔ ɛyɛ bibiduro pika 0541210227 0541210227 wopɛ sɛ wofrɛ na woyɛ enquiries ɛwɔ Ahenkan FM ha ubisa sɛdeɛ yɛyɛ advert a yɛgye yɛyɛ yi a yɛgye ɛyi ho announcement a yɛgye ɛne nneɛma ahodoɔ aka nyinaa wobɛfrɛ marketing department no wɔ 0344 290093 0244290093 yɛwɔ da bia nso yɛde dwumadi a ato no din sɛ boiling issues ɛde brɛ ɔyɛ a na watie bi ɛde ama yɛn na wɔtwe ɛkɔpem no ndu seesei deɛ Sicilia Mafo debi ɔno no yɛ dan na Samoa mom dan na Samoa bɛsɛ sɛ ayɛ de ɛnya sɛnketo ya no watie bi ɛde ama yɛn yawo de bia no wɔtwe ɛkɔpem no ndu mepa kyɛw me ntwe ho mra yɛ ba na afei me mu akwan na nso brɛ mu bi ɛde o Adisiye, Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahenkan933 FM. Okay. I don't see yet was so. Yeah, my crying out so abem. Na fe ya hwene asori so. Go. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Okay. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. 0201944485 and at 0554820910. Me pa chodi ni baby akase free. Anwani wonji. Anwani ntio. Okay, me if you say Ericha no. Tama you call lockdown. Abane boa obi. Afi ba ko de eye muwa. Tino abane no ho achire kakra. Omo hu ni mobo no mu kwachira de eme. Okay. Yeah, that's it. Me pa cho udi ni baby a wentimi anyina so. Very good morning and confirm Rasta or Ahenkan ase ha ya. Wa biem. Wentimi udi ni baby akase free. Hello, Flavia, we can say free wenti. Eja usi enti o.
no fede da wase obo bani djuma pa o yemai nanado ya no pay enzema mate yema lo ho pa I say IMF ya oku IMF di nsin bibiri anaba hwe NDC IMF o mu ko e ana do mu ko position NDC foi pese o mu ba pa wanti o ma da wa ne nkwa IMF ana sisi wo so nku afi wi akiri no akwakuti o it is an anado anope asema me kachire ne se so mpese o di MPP eko position dia IMF na emwaye unyai ne kwan bia obefa so a maintain winning kakran no o di aye ne ko ba se o san di eko position a eastern region ye no gu ase eni opani wa futuo no asi akire okodada too bad MTN mo hwe na mo ncheke okay we ba told you we ka free Boba dancing me ka say free or down man eja dancing to you Boba Porto we have opportunity light to the any yet say o man we or how are you warm or how are you warm more or my we no I mean trail secret me say embra you took one nkroma nipa eyi ku di took one nkroma ya antichrist for me antichrist no kwai me catch you plane because one nkroma ya nipa ya nkopo le yi ni man san ko mebo o my Ghana the antichrist ye ku no mutu no e free sambre no kwa nkroma abro so no antichrist na edi o man so be sin de ene ne ye hawa ye wu no nti say yan hwe am ye chi kwa ma catch you plane say obie ni ho ba obetumi aye o man no ati say yan ye hwe yan kopo e chi kwan yate that's the best way yate yeah that say ono de o de buy no ba chodi me be ka free Femi Stagger one taxi driver. Stagger. Whatever. Say bibi aboko de. Ya me adu bibi aboko. Mpacho yinti we. Nizo kakama kan say teachers one yes law. E pomucho ini ana mkutua e choni ade inti e pomucho zena nado ai bia mo pen. So mo hwe de oya ma mo pen no mo ban ko no mo kwachira de me school for. E je school for the private school na mo chira de aka e ta to for. E be yeden yes law. Omoe. Okay. That was Nick Mapawe. Yanso yeda say. We ba chodi be ka free. From your Cassafra dance ghetto. But also yes, from your Cassafra dance ghetto. Okay, yentio. I'm the message teacher for no say. The increase on between your comments and come back because we'll be a small go to Abama. And he said, phone e wa wo de anase obi de anu akofem me am personal phone ene wa dawro ma gigidem ne kasa yente woni yie pato say de kakra na wo se hin fakra na wo frɛ fie yi me pato me butu adanse get to e hono when you dey say consider adanse oh okay yeah and teacher phone na asem na mpese me kan na teacher phone na me say me stop me say so mbe kwa kwachira de na omo kon kwachira de no because then time ana 2016 na omoye campaign gidi dem am people some we name the consequence na ba na say the omoye na we name ehun so I say na say nipa na ba na say ono o sika no onche ma din so muso na ono di be di ope e di be cathedral kase e di be high aeroplane 3-bedroom aeroplane now fan twa ka o so unkochira de me say me say so man kwa nkochira de me say metena ha bo mu bia yeah be Udi be ka say free me pata taxi driver abutre yenti o yo obo anopa na kupon won sha ono apamfo ni na encha kese so akoma muluma Mr. Denchi peace community ono obo je se me nyanu medical kan ni na teacher for ya na inside e form cho se omonka yo pasefo ne ya mani nyanu na omkoski nkocho ma de ma na esa ba hadwin papa we dey adisade na de na mo so we dey oka TNT we say on so anu tuma bia betina we say obo nyame sha no nyame enka unso ho be ba chodin be be ka say free eja samoy enti we this is teacher for here pacho ama teacher for na ba no so teacher for so mu dimu na sa mo ko a sha wona enyi asem ayama anya sanso asubema debia okay yeah that's say ye chia wenchifu nyina ba chodin be ka say free the very detail taxi driver masuba detail enti we mami cha na la pa na mi cha juma ifonya na mi cha na juma pa ya mama gana na do
Oboba, the American say the teacher for the strike no ma kona. I tax that person papa. Na na do find Nancy form. Na kwan dia so ma teacher for the day. And go school ma yejuma na say school for them ma ana teacher for no so for car. Yes, friend na do. Okay. Na he dey sell. Uno mo tenas na mo kana mo mlejuma. Eh da ba for peto continent na teacher for ta strike. Yeah, that's D10. Yeah, that's same. But you need me back as a free. Hello, Mr. Figure he come, madam. And but you into your boss. Send it up. In another that's how we did that for me. Somehow you can get it up and get on that. No more die. And see, I'm an abanitano. And did you have one contract, almost contract, almost, yeah. Okay. Yo, yate that's say. We didn't be able to free. Yeah, what am I KK? But you ain't you. Mr. Kaka, I can say, Yaganam for the record. I'm over by my mom from the Ghana, no more bad on this man, a woman, my mom from the Ghana. And she said, what I said, no, so can I am about many of my okay. Yeah, that's say. Yeah, boy, someone. But you need me back as a free. Eja brains bonny tell my yeah brain aso. Oba bada wato. Lebesre. Listen, na chano na tajwa. Chano gukun shirano. Oba ka kama kan so lestre. Lestre is na na tafona. So mo ko chade na ye. On ko chade na na die. So die o pre so die na la fem no. Die omo pe no na be ya mo no. Die po mo chugu ko die po mo cho pa se on ko chade na ye. Ai na. Okay. Yeah, that's it, baby. Nyamin council. Okay, I don't hear you see. Nyankopo ya domo a Monday ya beba adwuma. Ghana adisie oboba ofore amamfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. I don't hear no ashen in some me. Yeah, we sorry, one why or mix why? That's it. Okay. Mami fast and come by test, by eye. Wow, Frey. Nyami winshira munyina. Yawano that's a Jorda. Yabesana ba. A Jorda a holiday, but yen bebe juma. Because my medjuma me nyahwe wo fie. Metena fie so ya na me didi dodo. Enti o se me bedjuma. Enti programs manager upe Monday me bedjuma. Oka se o ma me made ne na wo di sika aka ho. O se wo tena fie di. So ade ase I don't see my faster than Comodia and can Kwame Yaboa. I dream Pahini Kofi Mengsa, Kobe K, Kwame Asante, Billy Man. If you draw that a payment if year day, will be any contribution. Many so, Yamin Shramunina. Or from me or Boba, or Furi Amanfo. Yankopon ya domo ye be sia Jorda. Near Ko ye boyabaso, the uncle ye, no one train advances so. What ya see, I'm saying, Nipan from a Nipan ediche. But so you could do weekend. Very good morning.